akatache srebia bonchina na wono ne atwentwen kodie wo ya twen no ansa na yakosa no ano ne ye de ya ho ato ne so wono na de nyina edibua na ewie ye de wo de ho ato ne so a ano ti enne no me ka kire obi bia se wontwe ema na fidie no efrise won pa ade maw enne anwumrei wonofo na me ka kire wo se na ukwa baba yara sports stadium akeka de ne de ka wura usem yesi eka kete nyame na ya adom na sa kudusu no de Ghana nyame o se ye kam nyankopo o football mu a awieye brem de ye kudusu wa ya de me boss abrante na baso edidi mu a captain no eso om de ma no no de bonus sa wo sefata free say trigi free obi hode a braso esi agi free hode mu obi kudusu no obon homoden oba wo yini yam de bobo no wo yini yam kudusu no go no ko na ye me fe eno ho asem na me kwa kudusu no ne bobo fe pa oye obi a ase oyini yam so oya de eti o hwe yi no wontie nipa oye bonyumani ye ka bonyumani a obi be ka chese mempire wo ho na namu ankobu na namu ankobu ankopra ha wo ho Ghana fo mfi yes master bobo ni pewdin bobo no ni pewdin emo bi se wadwene Ghana fo bi no pesem nkomnya ene breboni sikadie ene niema yesisa hye yem ko ne hia wo mu he bobo no go bia benya bia hye bobo no free kick bia benya bia botum bobo no onya selfish yo oh yes onya opass ne kama ntese na afo no enti won hwe yi no obi ankasa ankere no won hwe ne nim te no onko ne nim ne won ma ne bobo no nyina ye na ese okotieti nkrofobia no a obozio bo no keeper kora ne mu a obobo ase no okay me ba choji udin wate eti blaster fo nyoma ya de na kudusu de wa ya de amana broso ewom so ono nko atumi mobo ni nyina na so kudusu no wa ya de papa asisama po meteme ho ase eno na ade bada Sompa Asem Mpe Nipa ya pane poma sibire na ye de amount ya ni wotententu no se bafo ye boy ntaba mu a ye nam soro ye nam fam na ye ko ekoyanim twumadie obati odifo po kwa branka sa ana bema usu kankan obagina dwa ohneire maame yabua akua asuama bronya waya abrewatia obati ne ka ewo dwumadie we so womna samwa bema ne hododo no kakra ne wo badwuma na nso so no akakakra na nyankopon de ahoden no ama no anya asem ketwa ne oba ka de ne de no ne mebeko oso yare ye ma amfre ne fon so eso me no usu afra ma me ne di nkomo ka de ne de so ne meko so aja de ya untumi ne pani ntwema nso sana kwa kudro tumi ne pani ntwema nso se wukọ MC ahọ a ima ewo ho sa na systematic sa akoda no okonkranza wodan ho onkranza aba Kevin ewo MC ahọ ene Nana Yaw ene Rashford Sompa adidie ka kire obi omunyina ebo Sompa Asem Mpe Nipa chidom wo modawroma na social media handles Facebook and YouTube no uhuye wo so no eno ti se hu sa dwumadie we ya subscribe share na afoforo hwe bi na wotie bi emfa free ho na Sompa TV no enso eje dwuma ene no pani ne hwe bi efuru se medika ka kiro se ye wo ne pa edemamo ena nwumre anya asem keto akora pakwa bra bibia boko de bla onyakopo dawroma ye hoye okay boni bia nsie na boni esie kakra ne se enra na mehwehwe no manyaw enra sokwai okay asem no wadawroma ebusapen no to nsa frɛ no no yes ene ya ntene nka o yes obeba yes anu tie no ana ye hwɛ nanimu anti ye twa ebusapanyini sokwa asase na omoto no yen yebo awurem eti ye hia sokwa ebusapanyini oso onimu hwe a ye wo evidence pese de kyerɛ no ene omo motwa nsase no to ayi edwaro ne esie ye ho ene sa school park na edan na ye wura benito eyese obesie na broso mafo nyina omna betirem kyerɛ yen kwamranti na meka se ya me bofo tena kohwɛ sansem wo
eno ti so omo yese entesa me so omo kekasa baby amani kira ne fikesi ne kwasem se santima wura betie ne kwasem na se sa na ekoso de a na se so kwai ohini ni ho na se mpanifuo bi tonton sase na enye ne kwaso ano yewura so akasa asase nyina so ye yewura dia wona nyankopon basaya de ne tu minyi dia ma no so on hwa asase so nyina ne on hwe nipa wo hye nase ento timi mfa na chinya dia ebetim de wo anim kwase de koma papa no papa no nanim te nanim wonyam wiase nyina yesi ye bo gogwa ni ye pedekina wana benya no edin ba ye kro bia asante ko obenya ofoso ho asante mawuro nyam obenya bema uso ho obenya pokobra ho di wedi mo bo wate master ye benya the king bakope ye wodi an ye bono asante mawuro bia betumi adan na nwumire eti ye ka che so kwaifo obusuafo ni abusapanyini omoto nsase no omunyai obi woto bia mfa sase nto omojai kura bia anya sade besinye omojai kura katakra ka bibia boko akakra ne magun na akwa so akakra na minim say with God all things are possible okay bibia be fine ablabo no na ablabo ne boye ne so yibu bi okay sanity okay babia abrabo no eko akodro no ya na kasa we mede abrabo ahyase ya ne hia mamoa ya na hia mamoa papa eno to obi ho na so anye ya mamu ha ne bebre firi se wanya moa no mekan obi ti baby ne bra ho papa ne yeko akoyanim ma metia bibia boko be ma fo so nyame adum me ho odintina me gidi ye se tiefo nyina so ho ye ntia nwumre wo mo beka ye ho ama ya bodwuma so e de ama o my Ghana ntino ye ja ni nyina mo amountify etu no okay ana ye ko akoyanim a wodofo ye no yaka kire se ye beboa ne atretrene akyerekere na ya de futuo atopono so na obia afa bi de aboni kotodwem se de be ya dachi ankwama no abrabo a ye bono wontumi enkotia na empo wonkoto esan ene amaniem eno ti na bra no ba no Sompa Asem Mpe Nipa ye de afutu sem ede brew odofo na afutu sem o ye de ebrew no paso na etie bi na pani ewo Sompa TV na ehwe bi na ene utumi se dem ha se de ehye company atade no hofe no adwayen ewo dem ha nya asem ketwa Sompa t-shirt we no mi hu bi kuma se ha mi hu bi t-shirt na efe papa efe obi e be hye ni bia Sompa e ba ku kuma se ha Sompa e ba ko pe e wu kuma se yes e ba ko pe kuma se na Sompa na nkasa wawo we aso ba bra papa utimi e wo tutu din o kwasem enu nti Sompa ba ye no wawo won kranza ene wawo sunwan ene wawo won kran takwa nyina oko wasa ko fo ba foforo takwa ba bi nyimo ho afa na ogusu a takwa ne Sompa sa ko fo ba foforo takwa ye frin kranse bana kese wo so no ya betutu o ba na nyimo ho o afa na o banyem afa na o banyem aso fi wa no okotakra de na Sompa power do obi aba message fi share asani aso investing so bi krampa ekomi krampo on timenwo Sompa to ayesa na abrabotie be t-shirt in the efe on say wonam o hye na wo de nam krumu kra na manfo ka se nka t-shirt die nka mo mayi ba na ye adwene ho ye bebre on say ade no nipa pe station nipa epe omada roma na yadrum pempenso ya yadrum say ye be nyanya 2 years kwa enso asanteman ne Ghana ma yede aso yim enti t-shirt no ye wo mo ahoho aso wo be de wo benya bi na oh yeah asam go so no ye de ope bibia ne sabeka ansa so ma me of fidelity ne me call ya hofo ni nyina na t-shirt mo fire de emre na ye kwa work ye ne mo na asa ne t-shirt ba ye de mo kwa na mo de atamani ase o ye bemma wo mu bia se ya catch me catch o mo se nche ya sa no mbe kwa work ni bi o work na se me de ye be work no ya kwa no na o mo de ne be ba na emom e bi aye de no na be da so no ko kakra me ho se ye Sompa staff no mo so de na bi fidelity bi o mo ni abaye collabo bi wate ase se de da ne da ye ne o mo ye ne nti no ye se o mo nka ma so sister Veke ne Manfred ye chia wo mu nyina so ene abusiafo no nyina fidelity so ame me he ya ye chia ba bia decoration fo no ye nchia wo mu nyina fo so okay
ana futu samo ya de ebra o etietietiatia awura chichire ene moa efiri nipa ho awura chichire ene moa efiri nipa ho makano wa fidie we so pen se ewiase enipa ye wom eye mienu pe oba ena bema enye sa oba ena bema eno ti se ya hwe ya setna eni abrabo eni wodo aye de ma ye ho yi a odofo fa ko ye ti emu be ye de yi papa eno ti se obi betumi akonkan e wona brabom obi betumi adi a ejina nipa so enti ya na metai ka ma asem bi se obi so obi abatiri ansa na wahunu dwom Sabra chichire ebekoso ewo wiase mu a ejina nipa so sana moa ebekoso ewo wiase a ejina nipa so wonderful odonti no se enframa enfa wo kwayem na edua bi ebu a etobi so ansa na durukwanse sana wiase abrabo ene nipa asetremu abrabo etie dua bi ebuto dua bi so ansa na durukwanse eno ti se dua ne buto ne nwa dua so na hoode ne bono na eje ne kobrewo na tobi so na eje tobrewo ansa na durukwanse a se dua bi ansi ho a ahoode a ede behwe fom brim no edua ne betumi apaapai na ne manu nyina ebebubu eduru ba bi akokora no edua ne ban no saa na wiase abrabo no ete eno ti ansa na obi ebeboa wo bie no na efiri nipa papa bi a wo yema no na ena nwumere ma asem ameka no de eyetiawa enya papa obi aya ma obi enti no okọ ne moa wo ena se obi kura ye obone a odofo asem ameka che ona nwumere se emfa bone no entua papa ka emfa bone entua papaka hwehunu se me wo faase ya wotifie se mre bi kura wodidi matempo kura no a abrochire kwan aba beto ho a eni kwa se meye na bro efise me nua ba nimpo na ne ba no ma me fa akoda yi nko enhwe ne so papa ne bone emfa ntua ne ka odofo ye ka emwa de a sebe mpradua samanu susumi na so kasa empata emfiri nsu ase emma meye nipa papa o eye nipa ya ye wo wie ya se kro ya eye maami mansa ebaya eye maami sabo nanan omo ene betumi aye saa papa no sa ye ka papa dia wodofo ye ya kasa ye wo sompa ha no se ye de ye case study a ye say ye no ye free ye fru different mu de na sabre yi de ye fru boamu ade baako eno ti se ye ka papa wodofo eduru babia ma ye mfa do bi aye entua ne so ka wabra e wo se ye konomoa enam obi so no obi aye ye o enam obi so eno obi aye ye eno ti na mpapi metaka to se nam obi so de a abotatia na mabaso no otimi twasuo eno ti mane mfiri wo so na obi ensantumi kona no mane mfiri wo so na school fees na akoda bi ntumi ntua no wontumi ntua mane mfiri wo so na adwuma bi akoda bi wotifie kopa dipam bi akopam no fa ne kotum na man chop money na dachi bi akoda ne beka ho asem fita adwuma no peso komanzi no wodofo mane mfiri wo so akoda ne nim ngoma papa so yensam twira adwuma wodofo ka mane mfiri wo so akeye wate emwa won sasa odofo ene ba wonsam kakra ma afoforo na se wo boa wonsam ede ma afoforo a dabi no wo mo bebo odin wo ma bodin pa ye kan se ye ka se awrachichire ene moa efiri nipa nchen a enkonkwa ne se wo bi ehia moa ye twen amadu ne nsam ewo bi ko na ebeboa wo dabi ewu eduru babia na wo ho kiro pa
na ka wo po bi kura mana sansu amoanom odofo ye busa so betumi asoma usika na eno ti se yakoye ho amoa na ye gya na ntritwitwa no na ye gya ensam keka no a mi wo chidie mapase sɛdeɛ kuropo twadia mpɔ wo bo ni wiase na wote de wo ya ase no mi wo chidie mapase ka wie ya setena ebe ya akɔ no pa ɛmfa odɔfo bi ho adwene ɛnhyɛ trim ansa na wakɔ ne moa eduru baabi kura no a obi wɔ hɔ a sɛ wɔbɛboa ne nua no wɔde bɔne ankasa na etua ne soka ɛno na mepa kyerɛ sɛ n'anwumere sɛ wadwene ho sɛ adeɛ bi obi ayɛ wo no ɛyɛ wo ya pa na ade bɔne betua ne soka ɛnɛ ma mesrɛ wɔ n'anwumere sɛ ka wo begyae ɛnɛ sɛ wode bɔdwuma ayɛ ɔmɔwura no sɛ ɔdɔfoɔ bi a wo ne nonom sa no ne ho ahinti no wobɛma no atoa nananom ɛnseɛ do de atua no so ka ɛbɛyɛ ne mmoa ɛnɛ anwumere mɛsrɛ wo sɛ manyamesu ɛmforo so ne gyae saa bɔne no ɛduru baabi a wadamfo no a wo keka ne yere ne ho asɛm no ɔbaa no wonim sɛ ne kunu ti awadeɛ no bɛtumi agyae waadwene sɛ wokɔ akɔboa nanso awaregya yɛ na wokɔ akɔfa aba no ɛno ɛnyɛ mmoa papa ɛno ti sɛ yɛhwɛ mmoa papa a obi bɛtumi de aboa ne nwia na ɛnkɔnkɔfa wɔ yonne ɛne abusua manso ɛmma deɛ a ɛka na anwumere kemɛka kyerɛ sɛ woyɛ nyame so adwuma ɛno ti ɛnkɔ yɛ nnuanom mmoa wɔ abera mpɔɔma yɛ papa anaasɛ ɔmo atumi akasa atia yɛn anaasɛ ɔmo ayɛ ade bɔne bi atia yɛn ɛmfa ho ɛne deɛ wɔyɛ bia no ɛna anwumere mesew sɛ yɛ papa na papa no yɛ a wontum wuyɛ sɛ awerɛkyekyerɛ firi nipa ho deɛ a wɔdɔfoɔ ma yɛmfa bɔne ɛnkotua yɛ nnua ka ɛfiri sɛ wo maame no papa ɛwuyɛ no ɛduru baabi a na wo ne bie no ɔmanfoɔ yi wo tɔtwene no wo kunu gyaa woɔ no na wunye obi akora ne ni ani nkɔmɔ no wɔno ɛna kyekyere wo wurɛ broki heart kakra bɛm wɔkyekyere wo wurɛ ɛno te aduru baabi na sɛ wopɛ sɛ woboa wo nua na wo tetetete no a wɔdɔfoɔ ɛbɛduru da hia dam sɛ wobɛhia nipa ma na kyekyere wo wurɛ no na boafoɔ ayɛ na ɛno ti ɛna na nwumere meka kyerɛ sɛ enipa biada wɔ wie yaseɛ no ne ho hia tie nhwɛ nipa yie ɛmfa ho ɛne nipa bɔne a wɔyɔ ɛmfa ho ɛne papa bi a ekura no a da bi a wɔyɛ nipa adɔyɛ yɛnhu nipa yɛ ne ne te bia so wɔyɛ nipa na yɛn nyinaa yɛ adam asefoɔ yɛn nyinaa yɛ adam nana yɛnhu no sɛ yɛfuru baako mu adeɛ a yɛyɛ adam asefoɔ deɛ a pɛpi yɛ na metaa ka ma asɛm bi sɛ yɛyɛ nyiyimu wei firi ha wei ɛmfiri ha no a wɔdɔfoɔ mebusa wo sɛ ahokyerɛ bi ba na wohia mmoa se yɛ ma mogya ɛwɔ kɔmfo anɔkya yɛ abayɛ asabea ɔdɔfoɔ mogya no yɛntwerɛtwerɛ ho sɛ wei asante mogya o ɛna yɛntwerɛ ho sɛ wei yɛ dagomba mogya kusaasefoɔ mogya ni hɔ saa ɛna nzemafoɔ mogya ani hɔ fantefoɔ mogya ani hɔ ne nyinaa ɛyɛ mogya baako a nyankopɔn abɔ ɛno na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ adeɛ baako ɛno nti yɛnya nyiyimu no wabra yɛboa yɛ nua ɛfiri sɛ sɛ yɛboa nipa wabra wɔte ase a ɛbɛboa ama nnwoma akɔnkan ɛwɔ wie yase ɛyɛ me modɔfo pa sɛ yɛ Aboagye Oforisuo na mede afotu sɛm wɔ yi ɛbrɛ wuo pɔɔ kwabena bla meda ase ɛne afotu sɛm a wode amba yɛn ɛkɔ ama yɛ nyinaa afotuo no yɛyɛ ka no yɛn ɛka yɛ paa nti yɛ so yɛ ho adwuma ɛna obi frɛ sɛ afotu sɛm no odiifoɔ pɔ ɛkɔma apa ne kɔsɛm ɛsɛ kɔma me kɔde wotwa sa no onim sɛ n'akyiakyia nkyɛ menua kayadu menua ɔmmerɛ ne ɛdeɛ menkyia no kayadu mekyia wo oyibo nahyira ne asafo mulat kodu space ana yɛ maame sɛrako ba so ɛne ne granny yɛkyia wo Oforisuo awerɛkyekyere ɛfiri nipa ho me kaya boa bi amoa no mo yɛ nketenkete nwom nam ɛnoma nketenkete bi brekuo nketenkete paa asen oyayare
anya asene wa asen we bola bed na o kan churu we bola bed churu o se de kan ye buru na no ye re bibi sa oh da binya achim ne say yellow anoma bi en ho aye nwe je se wan toto na sa aboa no se ukopa na se omumienu esidua so na ba ko ndi nano no we kakra no we no kakra ya na ne fe pa onunu na no opru ne widiem kururu ure no opru ndiem kururu ne fe no e kire sen we ajampa na wo kan oni ba e be sa on se minimo no mamu omo ye efie buburu ni bi no buburu mu de no bibi sa ye friend ajampa omo na mienu me tell class ye men chance am one enem di minimo no control ne manchi me da se wa kire me na the wuya omo si di agrofa ene sire omo si shi omo nkran no abra bi omo na mienu etu I think so omo en shada masem e da ya obi the time na muram de but kwan on fa so no we hwa na we hwa ha it is so free ba mu hu we so free ba wo hu ye ka kusi sen wo ene me na wo se ye boye ho ye frum ba kuma mu Yesu Kristo yem ene ye nyina ye ba asase so se de na me nyofo so ka no obi nim se ye o da gombe ni ba de da gombo ni moja we se mi asante ni moja de bi eye moja ba ko pe eti mo ma ye ntaye ho mo ma ye ni ye ho wu mo ma ye twetwe ye yonko nentini mo ma ye nya pesemi nkumnya mo ma ye nkope nipa bi ye nkoto no nkope femu animonyam bi obi nchen ne mom ye nka ye humom ne ye nhie ho nkunan wa wo ya wo se nipa wotomo ntem wo yale wonni mu no hu na che what is wo yale awura chichire firi nipa ho se wo bekọ akosira no akọchia no ni wo pe o kwan si bi ehwobotum bia mani bi enti no o si wo yo o twa fa so ko obewudi ya o ko pe awura chichire efiri ho aho eni emenkonko che na wotweda ana menko yie wana eko ho nipa na wonnim no bo ha no wonnem no wantimi amwa no eti ho abie na akwakochia no me yɛ no ntimi anhyɛ me nkuran madwuma sɛ yɛ no ntimi ampagya me na me ni adwuma yɛ no ntimi ante w'anim ankasa bi a mede me support bɛtae n'akyi ama mmoa ba wantimi anyɛ bi yɛakyi me kɔto mu a wobɛka ne sɛ na akyerɛ me sɛ o ɛneɛ mehu yɛ aka meboa no dabi wokum yɛ wie wasɛm yɛ wie sɛdeɛ na Lazarus ɛne osikani ne yɛyɛ no ne sikani ni wo pepa se ko beboa na aka Lazarus ka edruble bi no kan yakopon ma ne nkwa kakre o enam ayomonwono adwenbone eni hihye ya no na hyete mu se o munni pamfele ni pentin no o ma command Lazarus ba no onim sa asama de ho no ye wuko a ye wo akoma ne adwene yakopon fa so edibu atan na so de twem ensemu hwe ba bi o sikani ni kodae afei nipa na ne so nimfa so a o pe aduane a enkrama die no a wanya o sikani di ne na tietia so no e pam Lazarus no hwe koduru mebe no ohia se o de ne nsatea ebe bonsuom amana so ntekema so mesre ye nnuan mo yetie ye mpanifo yetie ya ho ya hemfo yetie wankase wo nwia na diska bra wa bre wonua baby na tiska bra wa bre ana obeto asase ka arochiche efiri ho ma me pim ko wanim mesumeta wachi si wuda ne nye baby fa oteto wodi dabi ohina bo pampers asaja asase na to ameskani okoka so ye be ma fa me ko baby ya me bom chacha mu a me ko police ni ne ho ye be jamia mako wo wu a wa wo hini ya ye ba beso osaja o chacha o asemasi wuye ma nkwache e beka sem ye ohine okrum ya bra adwenbone no yi fruit ni wate jai emwa hunu kwanya be faso a wo be siesie wo dache because ye ni etie obi o dache o dache ne say you matter to me akuta wo
e wo man we mu bla owuo no untimi man bribe okay yade untimi man bribe etu ade bia obeye bia ebe mani monyama bawo woni Kristo ntemu no ye esisi obi mo bi opo obi hia mo aboa no sika de go no nyere hwe wo mfa sika no ko ba bia de bi ni ma wo bibini se de na obi ase sika kogo ne de ye ono ne de ade na so sika wi wo di bo okurum kura kwanya enka be ye odin manyakopon akoy de wato nko dem biu ana wo mahun shira kase ebi kura ne nsu kura ni wo ompeso aso ebi kura na toilet kura ni ompeso aso eso sika we gudem wo nipo de sani esum no Allah wakwade me pa chaw awru chichire efri nipa ho mumma ye nsua ebe boa wo aboa me eme nkurim de awie pe wo nyame anim nyame nshira wo nipa a o tie ne kure evosum dase abrotia Ofoso be ma me das na mechia yetiefo nyina na me de happy birthday na di e de ama mame Afresika Boahima me ankasa me ba ya owo mampon ebre isemu no yede ne mfonyi beto kasafidie ne so ai Afresika no mame Boahima si uni mpon osa ye yi ka ho e ba ka ho Ofoso be ma ewiase owe no eya na enipa ehia emoa enti se emoa ohwe no okoto se obi eho ekire no a ewo se wutimi eboa na kwanua se nyina so na eno na yendaache eye emfasodie ebepie mu ede ama yen anase yendaache no enhwere bi ebepie mu ede aba ede ama yen ofoso Kristo kan ye se meda de gya no mama me fra me ntoma bra na meda prison mama mehweme ena kwomode me mama maduane onom bisa ne se bre ben anada ben ena yenum nyina to wo a ya anye weinom ama wo boase won se mo anya ama enketo emu bi no wo anya ama me awrade ye woni padodo na ye ne wonom temantemo ye woni padodo na ye ne wom eti asafo mu ene emiamia hodo enwuma mu titiru so kra eka ho ya yankasa ye to ye ni hwe benkum hwe ni fa yetime hu se nipa kro ya na asase mesi obentin we se de owo ahihie mu meka say ne debo edada bia no ebo no duku bi e ba so da bia che se ebo ne sent ne yato ne din se double duku we se ana se ade we double ye wo bi wo hwa oba soro owo pepa eso betimi asum nyankopon ye nso no esan afade ya woni biente no eya na okwa asori krampo na sometimes no de ho tete mpeso be kwa kwotena nimu esan se ne ntoma kro anase na tade kro no be se bosuminie anase na wotwem yensanie no da ne da se esom breso a anase esom da no eso a eno ana ya na wode kọ nti ya na ofere ya susu ya wode ema pii we ye wodrop ma enema bi wo hwa ya to ye ne ye be hu se ne asemesi na obente kra no ebe ye pe ebe so a chen ne krampo na obetimi ayedai abobo ho di ahyenso anase wo sika bi krampo na yempese ye ne be ma na ye betimi adom ne bi akwa akototo ne ma ne bi di ama na anase yemfa sika ne hye ne nsem so da bi ye nya ne sa osofo kra na wotimi gira popete so e ka se meme di sika so le sika de yemfa nhwa asole ma yemfa ma asore ma ya wonu makwa ahohiehie mu eti ama ye nhira dodo na ne yen sentime nka ebie mu nsofo so be ma wiase ewe no obie ni wa ne ho niema aso na kwankro da enipa hiamoa enu ti ye ka kire obi ase se wuti Asem Mpe Nipa dwumedie na anwumre yi a ya asem yetiawa ye se ya atene wonsa efama wonum a wonum enibie eya afamoa eboa wonum a wonum ehia na no na betimi aboa wo ama wonsusu die ye wo wutirim se opese wo ye no Nyankopon begina so ama na bemu die ama wo ofoso be ma James ka asem bi Bible ne ka asem bi James ka asem bi wo chapter 2 verses 15 and 16 no me kai kakra wose se wonua ana onua ba eda adagya na da aduane abɔ won na momu bi ka kire won se monfa asomdwe nkɔ mo ho nya mo hye na mo men na so mo ama won de ehia honam a mfaso ben ene wo so ya wa asori nu bebre o hwe ne obehu ne ya obi yare esanse wo se ye kwohwe na ye de bibi be ma ne ntia na omunya nkwohwe ne kola
asafo bi timi ma na ho so say ye kwa kwasra asemasi no mu de omu nsapan e de akọ enipa we no eya na wehia moa yentene yensamwa wonom enye anisuade dodo na ye de kire no afọdebo akese na ye bo e de kire wa asore de manipa hu sampa ene a ohene yere ene yese wo hia afọde e bo ye ne nya asem ketwa wakotam 2000 wakotam 5000 de ko ene ye den miwa obi a woni ni tifie kura na ebi aduane obedi kura no den wabo atra na Oforisuo be ma ne de wode ba no se yemfa de yi emoa ne de yi awrechechire once awrechechire we no ehia de moda sani bia tresem ne kan wase mone wonom erra honom no omumom ani awerho woma wonom so ani agye no so no mone wonom mom ani ahusie sa asem we say no ena ehye nkura se enei yankasa ye mu no se obi nya yi a anase se obi wade obi to ne bedin nyakopon de afia ka obi fie to se de Oforisuo be ma nyakopon de afrika wo fie hu ya wo celebrate ne kama mama ji mu adaro mo bu aye ma bibia ye fe yi a Oforisuo frefre dom abanfo bejawo e ma ye timi bu aye ma awodadie no ekonkan ohini ni prebe ni sofo maame ne maame ka mu nansan ya chem da adofo pi na esore ye ebeja no ya na efe na akono masara ko ba mu nyina ekodi mu bie na kyese akono efe eno kire se ye koye no ya mfa ye nsapan ne koye bible ne kan ye se wose ye ne wonum a wonum raho no ebomu edi areho de a ye kwakwocheche wonum re esa ye den edi bibi jan se ebi a kire no bibi ba wo de aye den wo de akata so anase wo de take care of it eti ye ka kire wo bia se enne se wo bi hia mo a mesro tere won safa boa no de ohia rechechire no mesro ankonam bi wo ho a eya ne wakọ eya na de ya pa ne se obi wo ho a wono nko ate wo no de ne nsapo asum na no se ya no oposontwolom baabi na se matwo mu baabi ba ne sa na kwotena ne nchen na woni ni di nkomo na so ne bo nkomo a afa ne wa hyase na osere obi timi betena se no de arehosem ne baaye anso ebia yensen kwa yiye ya no obeya asofo beya amanasere Oforisuo beya amanasere owusu kantan kranka beya amanasere omrasa mo betimi aye bibi amanasere enti ni nyina e kire se nipa owe no ye hia moa enipa hia arechechire owe no eya ada ye fa ne nipa nchen eno nti ne ye se aboa ya na ebuwa wase humani suma mi nti na yedai atwi mienu ya wo munam anko na mo eya obi kwate wa eya na arewu nti sempo de hu se moa ede nam baanu emoa krampo no etimi eka wonom ho bata wo ho de a yensua saade no yancheche ye ho re obi asabto no ayenso ne mo abia na yenkọ ne moa sebe ya wo no so ne nyina no ebekoye di ama no na arehu no so a ekum sunsum no enkono ankotonse do yansa ankogina se anko akobonsa wo na yase Oforisuo me da ase okay kantan krankan nana me da ase na ewiase nipa me bibi hiamwa eni arechechire yes arechechire we refafi nipa nchen ansana me nto amasem so no abrantie bi efe no kwabena sale o manso adukrama menim se din maboni yedi a adukrama manso adukrama kwabena sale uti mechiawo ene anadwe na nana abrabo yon abrabo ayeboyi edin ne duru ba bia se wen nyam wa wunye yida nya boafo a abrabo wi se wen nya boafo a wunye yida obi won mo a obi beka cho se osi so no ne mame ana ne papa entam sika kese bi ana ne wofa busuani bi ntam sika bi ma no samu ano aye kan enya ni nyina na ya na ye sika wo enya ni nyina na ye sika tiefo yentie ne ye pa obi aye wo kumase ya sei awo wo sika pa enso nipa wo besoe no kumase ya sei se nipa no onye yie sa obi wo ho no mo a se wanya obi nchen ana enkadwuma kwan kontumi sua bi so obi antumi antena na danfo bi nchen a enka school kwan kontumi nko bi obi adana danfo nchen sa ma na nya chance kwa brochire enti emoade yade ehu se nipa ho da bia me kama asem se ehu hia se onya sika kese bi ansa na waboa nipa da bi na
ya na woka wase mbi say aboa tate abe twa su a onam baba so se sa na ya na woka no lecture say yesu obi abatiri ansa na ya den ye hu dwom se na ma papa no okofu dua na friend say Zacchaeus se na ma no kofu dua no omo se na o yiskani nya no kre na Zacchaeus nyi skani bi ahu skani bi amfuru dua na say skani bi amfuru dua ye wo ha sei say opani bi eka so oba so ame ha sei na so wu ska pa na no bodyguards for na ekro omu hinhim bi tugu ni ade o kra no ya shada ma special praise awo no be yi na uza kioso ko food ya mo say na o no ye obi a ojeje tax na ojeto yes ne hia na de be te de yesika so yesi onye nu sika bi ahu na usum na me kam cho sika ni bi amfuru dua ena empanifo bu bebi say nana se wa amade wo ben wa nya wabosia bokọ akire wa amade wo ben wo wa nya wabosia bo ekọ akiri papa ase ne say na say ye menu wa ha say se wo ye bibi na se man support o aman amfa sika amba me pebosia nipa minim no horum na mekọ eno so nya de se be yi ama me eno ntina empanifo bu sabe no enti moa de nipa wo moa ususu so betimi aboa wo bi wo kwan bia so no boa no na wo ka se wo di nipa no achi a anade obi aye wo achi ahwa beka se wo moa wo bia ada be ena emoa no aye ka no so enya wo bia na wo boa no obetimi aye atua wo so ka eno de wo di show tuma ntumi nya papa untumi boa nipa enipa wo be boa no a wo di wani beto no so sa nipa no kwa na be feli wo eno so nkyere se jai papa ye anase memmoa nipa enipa mebrebe amaman for chance ahwe wo mo because of say obi boa no odi nipa krohwamo enti amani nua bi so bepem wan wanye den wanya misre yemmoa nipa ne yenka rechechinsem bi nye den entwe nipa wa rechechinsem bi betimi ama obi adro obi enum awuo no odi adro no besi wo mekai say last ne yeka futuo ya yeka asem bi mo bi flay se dru baabia na ye ne senka won fa dru bi kra nya den enom ne nso nam nsem a yeka ninti wajai na we kra so jai sa ye den no moy so on ne mecho no edru baabia nipa num asem ebetimi ma obi afadu anom sa asem ro a yekan ebi so ya sempa etumi ma nipa bi ye den enya nkwa na bibifo sa mo na bibifo enim ye o yenim ye nana aboa no friend koto no ye wo mumienu nkoto no mo ye kokko no eno na mo ye pumu de na na se omo se pumu koto se den koto no ye bi won mo ye tuntum pa ene wo koto no bi won so mo ye kokko enti se wo wo container bi ti se bucket bi na se wo che sa koto no a omo ye kokko no gumu a we wadwen se wo kọ keti aba wo mla no no mu nyina fifire adwane wonim de omo ye ba ko kwa ba ko so ba konsa de koso no mu nyina epia no ento ya besi no so we nsa no so otwe no ebeka last na kwa be fa so mu beyi ba ko beyi o mu beyi no no mu nyina o mu piapia mu ntino mo ko na akoto tuntum zunim o mu guade mu a ba ko yese wo fra na ba ko na twena tum de ba ko no ya na adwen se wo fro no o mu aka ni nyina be kwa akoka no ma twena tum ano ye Ghana nkoto bibi koto tuntum Ghana nkoto enya Ghana nko a okay Matias ye Ghana nkoto ninu ya fro no otwe ni tum koto kokko no wo munyina beboa no munyina pie na bibi fo kra ni patuntum kra enso nyika Nyankopon ahira ye o na enso Yesu ni ye banti ene ye wieye enti nana mesre emwa eni are chichire ye hia firi nipa honom nipa dasani bi ahia mwa enti du ba bi a wo hia mwa nso du ba bi a no abra wo ho ase enipa mebrebe aboa nipa bi mo tutu kwane ade enso omo nya omo nkai wo mpo onkai no obi efiri sabe ne kro kituam abesu adwuma obi kra kire obi adwuma kwa wanya sika se tam onfane ne master ne nye agabaga obi ada wo bi nkan saa ma nipa no wanya aware bi enso so wanya aware ne wi nipa no
wɔtena ne nkyɛn no on kai no mpo ɛna meka no obi atena obi nkyɛn ne wɔwɔ aburukyire phone hello me patro te sɛ kra ɛbɔ nipa no ɛno so nkyerɛ sɛ mayɛ mmoa nipa daabi yesu anka ne saa yesu nim sɛ ye kristo no ɔba wiase no ɔno kra nim sɛ edu baabi a nipa bɛyɛ obi papa ama nipa no wɔmfii no nanso still wɔse yɛnyɛ papa mayɛ mmerɛ papa yɛ ni yɛnka werɛkyekye nsɛm ɛntwerɛ yɛ ho yɛ ma yɛnka bi ntwerɛ yɛ ma wowɔ fa bi wɔ hɔ nom a ɔwɔ sika paa wɔmmoa wo ɔno so ɔnka werɛkyekye nsɛm nkyerɛ asɛm a ɔbɛka kyerɛ no sɛ ne deɛ obiara hwɛ n'abusua ɛwɔ ne deɛ obiara ne ne yere ne ne ma saa kasa no yɛyɛ metae paa obiara ne ne yere ne ne ma no na sɛ yɛ kasa bi a ɛyɛ metae wɔ wiase sɛ obiara ne ne yere ne ne ma wowɔ fa bi bɛtumi aka akyerɛ wo na obiara ne ne yere ne ne ma no wuwu so ano sɛbi wo ma me nua bi anu aduane ɔnoa mpɛsɛ bi anyi bia ma wani da wo ma me nua bi ana wo nua bi wuti anya ɔyɛ ma no wantɔ pala kora na sɛ wo paste a wodi paste kora no wantumi ankɔti bi wɔ obi nkyɛn da ɛna deɛ wonya sika wo sɛ obiara ne ne yere ne ne ma wo fa bɛka saa asɛm no akyerɛ wo ɛmpo sɛ nya sika no kora na ɔka kyerɛ wo ɛna sukuu bi na wokɔ na nipa no ɔhyɛ wo nkran ɔma wo nkran hyɛ kɔ ɛbɛyɛ yie kɔ adwen kɛkɛ anaasɛ sɛbi nyansasɛm bi a wobɛka akyerɛ no no obi wɔ no kora no a ɛkyɛn sika ɛmmoa yɛ akaakaaka no nya ne nyinaa na ɛyɛ sika ɛmmoa yɛaka no obi wɔ no mu a wɔhia sika wɔhia awerɛkyekye nsɛm ɛne sɛbi nyansasɛm ɛne nimdeɛ nti ɛmmoa ne awerɛkyekyerɛ ɛfiri nipa hɔ ma yɛmfa ɛnkam yɛ nua nana meda ase 0551 now 31 now 31 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 hello ye udi baby afrefri ana buwa ni o asanti be kwai asanti fu ya assembly ma mi kera na se ko ju ba ma hin ala na to be ma ti o ba ofa asempa na mo dia ba no ni tes nya mwa ofa ni je bu be se utu amremu a o ba che pa so ha tin tin ni mo utu tin tin a on che tin tin ye ni na ne se ansa na kan su be si class no o ni asa cha ka chi no ani se so bi be ya o ti be ko be yo si na mi shi an to bo ko so ale be shira ko o ti ko ni shira o ade ase e ko ni paso na shi ni mi ando wa bi bi wo mo nsam no wa mo tumi no ya shira asem man fo me ko mi anom wo man hin o wo ye president obua o ni anom ni se ni pa ne feja o ko ti ho o ko o ta ti bi ato bia ko ne feja ni fi ho ata se mo ye ni anom se be ka no wo so wo ti wa we do wa wo so sa na wo so ti wa ko di ti o pa fa ti bia ka agba bi before da jire no di be bu ha bi be so bu obi ni ya pa no so bu na ati no so na mu ano e ba mo ka ko to idie da ko to ne die black one ne die e ya bi before ara re ti amo fo mo na bu o mo mo da so okay hello udi baby afrefri efe me bangre me frefi kwada so pani yentie o wasa ma mudi ba da sam kasipa na mudi abari na me bra bi wo ho okwa bu twe bai ana odi ka bai a wase me nkotena kai ho me ti kai ho da ko mu hunde o ye ana wase adafu bi twe anyanti o odi amo bi akokɔfa ba nipa ne gi kanu kwa ba shinne ma hu kanu ono sa ka sampa be an kira me sabran se mo wayiri won kwala nte ma metena fie sa ba bu sini hia ansa na obi dum ya kopɛ watma adwuma ma me ana me ye nte de mo kan de aya sampa na mo de bai de papa na wo mutima mo de kasa asɛm yi me enfa bi nka mo ho me da se amen hello udin baby afrefri me den the original Paul in Kasefre Mansuko Nasi. Pani pa yentie o. Oforisuo me bom abaso ni adwuma pa modie. Adwuma das. Omo so me bom pa se nyame nsa na yale na o me kan ho na program na yede. Okay. Me chia mu nyina me chia osofo chia na o hena yere so chia na. Na asoma mo kan ye no kore pa o. Bi se wi asena ye wo no se onipa unya mo a emprempi ya na ade a ehia pa bi se
nipa no wan emwa tumi free obi nchen ema etumi bua wa brabo so wan nya mo free obi nchen a no for nebo wo asabi wa na woni bie no wo ko ne nchen kura na ya na edi enti no kure e pa se mo kasa ma me baba be me du a wo so pe wa se pa nti me de ma no wa chia kasa na okay man nchia hello ate say aya uko school wai tena senka ya yire hu sunya de wate yo na nyini be ye pani pa wate yo na afoforo enya aso mfaso no maame no papa enya aso mfaso wate no okay hello Nana Oforisuo ye maju so panipa minia ya mishira mo wati okay ya mishira mo ya dase kwa bnajimai e ka fe fi asama sufi asama na me bo mabaso o masama mo dia today pa na wakai me yaw nanso mo kai me yaw sa so ni kuna emre bi atwam na eko na me ko school ni pam school fees na me ko be ba penny bi ho say o mo am school fees eko asema mba penny ya kai ya ni ya papa say no o semeden o se ni madie ko awuntwi a na obitwi me me eti na mi say wo ha me say no o semeden enne na me atum mesia me nsa no adwuma pam ade a se ni kutan kora bibiri a me workshop so ahodo a enne me dia de pam na si ni da wi a me si fi a me ti fi a me no ka so si afri ni fi okay me ka tira fofo nyina se ye ka se nyina ne ka so mani bu abem bi ka se tira wa wo show den ye so bi pa wa pampem no 24 say bi pa pampem no wo show den nti no na fere mi nyano ma afoforo a mo ba no se so bi ka bi say ma no hawo en show den en show nkran e fa tu anamo ne fa bobra ne pampa bo ka ho na me shramo pa na me shramo na Oforisuo na me yawo e ye adwuma okay hello baby afrefre odi pani telewo akodi Aboagye ni yetiu na adwuma mu ti say ye gina na asutwe ye bo ma baso ene adwuma mo bo bo mpa ye se omono awon be gina so na baba be ka mo amen na Oforisuo Aboagye ye ile mu ni na me kan se akonyo di ba ya wa nko no minimum se etosu nyinu mi ensan na ukwa omono ebeba na ye wosi anamu ubojuma akwanti oni so de nkwansa sansa jimodi amudi no nim se dia akwanti se mutie na waso da ya na nye yi kire nye da ye wa na ade me ko yi kire da bi oni bi no kasa na o se unye ahobo se obeku aju na me kan se futu se ma mo de men je duon na bueni passe fika mo de bema inti awe ti kire na sa ya che kasa ebua e wa blabomu ese se obeyi taku sempoa ama na nipa to duon na bu afofo abem anokwase ewo ablabo aye bonu no inti ya ye ma ye kasa enye awe ti kire futu eni kasa de ma afofo ense se ye beyi taku na sempoa ama ubedasi ani shamu bebe no hello udin baby afrefre Oforisuo ye kasa nyina hini no okay Oforisuo manu abejafo ajo ya cheso obapa ema madwuma pa adwuma so dase anokwase mu ne de wo kasa emwa ne arekikire no me maame na metosu du na me wo 2006 ewo friend SDA hospital me sister baako friend sister ade okodi maintenance sa ekone nan mo no kwase de otie ho mpentanka no eche me kura ma wo ne de we me sister isi kro me ne se de omuti hwe ne no anyimre wo tie ewo nkari ade mra me manajo pa me ka tene se me do no me da se okay wa ya dia mana so ne ni papa hello baby afrefre udi panipa ni chief osu pizarro ni me do kinkashi ya chi a block man ni anti agima me machia o meto nkanado
na Oforisuo ene de ya odi Oforisuo yemmo nipa na yentufo Oforisuo aya asem mo dupa na Oforisuo ana mpempi no afofo bi no ya na ehoma gi mu se sene e kwa ofa so a odi yi ana se nyame tu ne se tuja na oyi nipa kese no aya na akoye se wono obi a kwa ofa so no breye internet de na di mu se sene ono abere de ono so emmo afofo emmo musun ko mani Oforisuo na sabi sawe da sani na de saadi we se otirimu a Oforisuo emmo kwa bia so Oforisuo hwe se ablantia na baba wa bi na wo sua adwuma pon ho no hia mwa se sabi mpo kia sumpo na operating ma ye na dwuma Oforisuo edu ba bi a ya na ya dene yenso hwa busia mo Oforisuo ya ye woni party tiro bi dia na Oforisuo asasi so a ni party tiro ni na busia mo Oforisuo o pamo na ya dene nti ye sere Oforisuo ye mo nipa abra o kia sere Oforisuo bo nipa wa nya akatwe na wa asasi so a osoro Sompa. Hello. Udi baby afrefri. Good evening, Kasafro. Ma TV no volume no come from yeni nkomo. So da so mo jo apa mo. Amo je de area pa no kwatem. Mo kwatem ni te ukwa ni mu pa. Odofo wo ntin na kwa na mata. Nke se bi ombe kwa wo asu mbe tete. Ma kubi mu pa ni tede wo. Hello. Papa Oforisuo berema nemnyamfo tomurosie bereba so ndwenka o aka susum ke adu gas oven kachire watifo ne se emamo nto gas oven bia nkwanche no makohwehwe wan wo mokro mo ya we so am police station nachi e na ke adu mewo Oforisuo ye kachire eye ohene yere se nyakopo nhira no amen na hinye na wodi se oyo hine yire amano evangelist aka hey what title number even say so far me do many atoro so no so for any quotation enti odo ha de obe cancel amen katasa enso me de vaka ke na anwum bia ba omo se ha ye kwa ho no wo bi o ho na wate Hey, so we oh, now best okay. Oh, we have a travel. We just offer a chow pa. Na the crewman, Wakamasebo, Wakamasem pa, Nemayedi, Namedekia. Mana, hono. Oh, be free the class. Ebe duru na lebra benene betina ode benene betina na oyi akunya ane na yere one room ana ya chemu ebe curtains ya chemu ana akunya tenten no oyi mu form ni nyina free mu a na o ma da tie no so sa ko se bi su adwuma kakra but ono ana eboa me ma ne kini su adwuma na Nyankopɔ adom enne menso baba minia no ene ne masare de bia lokuremu me personal so ya na mani age ti ma kasa ma me dwene kwa chire ma masu kakra menso mani asage papa o no de bia wo bia no nyankwada enfoma bia be kaba ya so bia nka mo pio Oforisuo eka sunsum hello baby afrefre wudi Yeah, you just feed them go central region. You tell me just 21111. Your Frau say just 2111111. Just 21. One no. Just 21111. You don't have them just some command. You don't have just 21111. I said you see can also 2 so I said it's JJ no so ya wa sa no. I'm say bia ye bofo 11111. You Oforisuo nana Oforisuo da was Nyankopɔn hia opa na wa bia konya Nyankopɔn ka no na o maka mo na mani gye ho pa o ya bo mafutu 7 no itimi gike bebre de boy bra na da ade mo do bia mo koso man kranche me se ya mo ho di nkwade
we wa dia Sompa no dia ti ngena wa dia ti kwa bo ti ngone ji o mo na mo mabaso mo ya je pa je bia bi ma utim yankopon ka mo okay nyame eso enka ho hello So the champion station, papa. Mama Fia, papa, so I'm a ball and hope. Yeah. I'm bored to make sure you could. Now that the Omna Samoa, the royal living legend will be so Yamin Fan and Santon and Sumayan. Yakin, I don't know. On come when ye. Yamin born and Obama and Omeka and Yambua Monday. And near one pay. Yes, him one says, "I am Winnie, and what will be no, or no, one next your ban when you be a man away any pabone. No, no, see any day. Into Mumfam Quadrin, you might not Monday Mumfam, why am Remy, make you be a mabai. No key. Hello. Hello. Ya Joso. A bomber basso. Casafria da Kwame. Parkesi Adam Kwame. Noki. Chiamo e bomba basso e fremo fala. Noki. Bebia uamamu. Ubie tiemu. Yere krade uamamu kra. Oh, yada se. Bomba basso, wede bomba basso. Noki. Yada se. Hello. Hello. Udin baby afrefri. Nekasafiri Asem Mpe Nipa. Yeti Udin. Mo boy my papa. Na meti ase. My papa moye. And yeah, asama ma kan ye. They have a situation for the future mama. Okay. Hello. You didn't be so clear, make a trancho. Man for you are yeti obapa. And the master mamma can dear. The climate in the Ravo. The fear more the fire, so bonny papa. No man is free, no papa, dear, more the boy. Yes, then a man or magazine or one papa of one in a year or both, yeah, my country. And the first time you see a one can see a boy because I am and so I see a few boys. I think I know what the more tongue and I was what walk of the Yametia say hello. Udi baby afrefre. Obapa Udi le say. Yenti way. Hello. Ye. Matai. Chim TV no man enko from ni nkomo wate. Yes, rewa ha, ye beti ne kama. Yenti o. Mo boje madele e ma wo mangana. Na omuno inu ko mo de mane eden zo enya de papa bia. Eso de omuno eso so ko aya no so po aye bete. Na ya minsira abelwati anso ne adwuma pa wo ye boa wo mangana. Na ye nguni ati nkomo emerete mo ne ye wo ha woni bia ye be ba mo ho mo ne dia ba beto mo na makwa ye de agye ye twa o papa mo boa sante mai na mo boa wiase nyina awo mangana nto ko nya wonso mo nto nhirem enu munyi mapa mo ye boa ye nya ye ni die na mo ma ye ni nso e ba ye hoto e wo da ne da na mo hwe ye nkwan na me ntira mo na me ne mo nya adwuma. Okay. Hello. Oforisuo. Ye. Na mo hoye. Kama papa. E ka de akene ye dia ni seye. Ada hwe. Na wo dia wo ya ka na mo dia mo na hwe. Mesike fa ma no bi mfrafram. Ka de ne de. Enya cruise ni kipa na me nim dwane odi ono so di ba gina fo mu aka ye niam bi seye ne. Ya na mo abompa ye emu odena makudus. Why? Dia be yi. Mami chia junior ke do gas and oven. Debro ni chena or the kala na cheno. Na mi chia omra samwa. Isi abi papa so for bompire man na yakupon boa man de ebe hunu. No ba no ye ni wo se na no be dia.
ma so for the ni sapa to ni so bium da wa ko fia ko gina ho me kakra Oforisuo ye teacher Nipa ho le Peter asafo moonlight mi tia no si wezu eye Oso mi kaisa mi be kuma se ya mi ba be sua adwuma Nipa mi nam ni so a iba ya mi ni be o di mi be to adwuma se mi be sua adwuma ne ni che na mi da o se on ti ni mi train bium se mi sanye den mi san ko le kura abira ho na sukura mi nya so amesu no bi a wa fre kura se abe kuma se busu mi ensanya mai na o se kura se dia fe fre no be siru na mi master say mi wo kiosk to ebi wo bla na be dem na mi be da ka kiosk mo eti mi master and that time bia no bia me du bia no mi fre no mi bona baso ti mi master pa so lo nya mi sra na mi ka sa mi mani wu ye wo ho na radio station we now so wo ha na Syria quality flow and so mama o so ba ura ho ti fa de ni kula na ma wa hu se mi mani wu ba ni sa wo ni papu from mi wo adam for mi wo ama for mo taneti ya mi sra na Sompa de mama akenye no okay hello yeah yay afiri lele eja tuo also what a thank God in that baby can I'm sure. Osei say That just say Osei think I want a thank God in that baby catch I'm sure. oh mon kasasa maware mon kasasa I'm Panamana. and I will not apa I just want none and what higher pound so you don't need oh there be hanya pound men na me you are no on fan mo before for what ebebua na maware why mate dia ba ko na ye ajo oba ye mi o wisu ni be do mo sa mo bia mi tani so no fa sem tese Nigeria asori fie na wu piti se piti ya kade akore se si be ba no o wa se mani ye dede so de me se na se ni pe dia pe mo bu ho na ene bia dia benchi no en fa papa dia boneka obi a tisa kai leta papa ti en tani kan yango bo so ba pe amen hello udin baby afrefre no ka fi bom so me di mi kwaku dodo na fa me kwachi enti o ni me di asu makan di me bom mata no fa ba so fa fa oko hello ne ho no hia me oso peso bo ne wo fa ba so hello ka ho bi me yere e be na ba pasi ono so nyani sharo okay Oforisuo me da se no okay hello baby afrefre udin pani ena sa fo nen ka we pani yenti o Oforisuo me dia me chawo na ba jafo asema mo dia ba na asema modu na hunya yi fa sa se wi aso ni pe bia ni asa so onya mo Preserve Bible mo kwa Brana Peter mo na mo Bible so mo du ba mo ko tu gwani bia na o ti wo se zika Peter ka chere se ye zika na de ni bi ba Kristo di mo nti sore nante ma Peter so na nsa ma na sore nante chere dia na se pe se ni pe bia wa sa so do ya mo fri ni pa o bari ana ni pa so ye bonia se obi buwa wi ya na wi fi ni pa na ya ma elo ti ana ma ni pa ti mo ni pe da mesre wa mo so buwa ni bi ana buwa wi ya na da ti do so ni amwa obi sabwa da ma se mo ni na ju edru ba bi na ba se obabua nipa ka na nwumere se dem di ka kan no menhwe ne bone ene ne papa bi o na de boa no ne duru ba bi a enyankopon asem
aha ene ade ofre no enyina besie na nwumere Sompa Asem Mpe Nipa ye obi de mamo eno ti no sade ye bre no esi ekeka kro no ye de ensemu a egu apaso no ebeba bedam na ansa na no ye kwa computer so dwedie emra sisia wayo hello dog oh wayo wajina so ache dog we quite one got to I say media enti wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame so o munyai de wayo si kire no ebo ye ntwa movie wa ha dog no quite challenge na cause na the posse obegbo because omo be ya rap to nyom no who say omo nkase hey wo say wa mu na obe ya na say o wife me ba cho me wife no be fana mami dog hello madam dog yes madam right almost all mama fans but nye no na ye marking scream no kra wa ha eno de enka ho na wo se wo beto 5G enwom ama ya na so be na rap me ba cho me tumi oh is there so enwom no ya to nyina ama na so aka na rap ya mo ma fa na capella we ku enfamansa ene ye tie o 5G. 5G. Is it no so be rap na so answer na no obeto nyuma na meboa ene my acapella name Mizonaribo Asaberine Mizonaribo Asaberine Sana pumu Banatelu Apumu to be our move Yanene Betnaga Mizonaribo Mizonaribo Oriba na the auto nyum no kra no de ne ha me te say o sa no ribe no de wa chire no me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies okay why are there pa na eno no yemfa enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kra ma fa foforo bet nze wa yosi mintimi ya na yeresa enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa wo rap mpa chow misrew wo ye oba ntimi ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama madaroma eti ya rap mame yo mizo yeah mizo yeah mizo ba ya sense okay because mizo ba ya sense okay because banana so food to be yawo just me unindi ya energy ni ube fano pa mizo yes me ba cho yen wie yo ti sire ndie enye food stop wadaroma yeah rap my yanko last one okay yo mizo yes sugar free so yes sugar free pineapple apple room, banana room, food to be a room, sugar free, ubenya huwade, ubenya energy, sugar free, uwa diabetes, akutuninindi, jamredia, sugar free, utuninindi, Pamizo drink, na ono ma, ubenya huwade, veda huwade. Etie for wayo si yire ne yete nka in fact wayo si yire ntino yentimi nka say ye ma na nya sa paade a gozo go betu esika anti oh wo de mama no nsi ai and ye say no
o de no ma wu kuna ba be fa ana se wani hu asem ti wa ba be fa wa de e ba jo umizo wa Hawaii ya da se pa se wo so wa ye nyuma ma friend say mizo okay dia santima ja to me ne Sompa Asem Mpe Nipa hey kwaku frempon dia sambebo kwaku frempon what dia sambebo sa brante ne friend kwaku frempon no na obi beka se na Osei Aboagye na ne afache no kwaku frempon no sa kwaku frempon no ne Sompa sa Sompa no na enne na mahun se Sompa no sa Sompa no so pema wo rough na ansa na bonso obi ewo no na onimodo di ade ne efre no odo no na wo so ni mu eno na akeka bo mu efre no odo so mi mu no Everybody Yankopo. Yeah. Na jiwe die beyete. Sumimu, isumu. Na jiwe die. Ene. You know also for the nyum do nim ho an. Oh, me rapo. We no, we anadwo yi de so. We no set. I said what you know hip life. But I want you be ntimi nya fa paso. Be flexible. Be cozy. Me. You do paswa. My sadino. Oh, that's a pon na ko. Nabi. Monko dey say griga. And my passport to me. My sadimi. You reach kakra. Say ayi na that TV so nchewe. What do so mi mu no. Do so mi mu. Sumimu. Big do. Amount for trade. Where I love guru. Love guru. Amount for trade to make you papa. No for so mitimo. And the mitimu den. Odo so mi mu. Baby wu. In fact, ababa wa bi na ofe odo guru na fono ho no. Aha, yesi e friend okode. Na sa baba na amanfo hu ne ne. Se de yakọ Facebook no so. Yakọ Facebook no so. Facebook no aya Sompa 93.1. Sompa 93.1 on Facebook. Sompa TV Ghana. Yeah. Na uko YouTube na abogafo ade no so aya Sompa TV. Wodofo kone kwakọhwe na wo hwe sede sa de we no be crawler asem han. You dey gina we. Na catch dey gina ho so misa no. When squeeze back no. Na say ukọkọhwe na wo hwe sede mfoyini no si da wa obi nchira bofra nyame. Oh yes. Wonderful ya na obi wo wa fe ne yira no ko wo yiri nti obi kom to wase eni nyina ne ye betre no Sompa TV no o su kan tankraka e wa se da wo hemfo yiri che bema na odo so bi mu ni o now say papa na ye fe na fono ho wa hu nani se ye sia ehrete now emma ke se makumaku num papa we be pe wodo pelenu na na paso be ye de na woni modo ho asem oh yes so onim dia untim kire ani ne kwasem when ka de efri se emma kasa no na madam fu bi se emma ho akono chenchenam ena nwumro beti bi ho asem sadi kra so about fresh no kra no betre se me obi ama mani bre no papa no ye fe na fo mani bre no ono nko a nipa enum na ayere no enye nipa bi anso keke o emma ba so no fo na lady no a nani ayehrete ase bayifo otoma lady no a wo wonche ho no mo no de wo wonche ase wato na no go no ba kro so ayena no fia se de odidi pentrom no de fe na fo no ho nani bri senior man we aya bizo odo guru the love guru himself se o hwe logo no a o se eya komanda ho na se de wakade akoma no nufo bi ne de wo kwa nya nufo ba ko de nufo atare no ha say Facebook no be nufo do you say hand nufo ba ko de nufo atare no Facebook na so no I say so panete trip so one so dofo mu ya obeje wo ge e dia kanade ye ho so wasi akade ade no ana nufo so fe Messi na say se na wa so dofo mu ye no do ken ya so re so ani na wa no so ba betena se wa so dofo mu ye na wa smuchi ni ye wa hwe kwan ya fa so esi dada wo ba masagino na wa hwe kwan ya fa so
ekrokro wo dofo na wo gya no kasa ne ho ba omo ba ne ye lonely mesro obeje wo ge e dia kan de ye ho isanaju we die eya momode mu na mo mention so bia and ya be ocean in ya the some party shirt be ocean in and listen to the big do the love golo himself ono akode ajewa ono ade bia bible abobia e kama o ai enwoma bia na bogia mo se aduaba be na ade a mepe pa ye me fe wo wiase pa ne oba wo twere ne ho se me di kan kasa se me ha ya yesem kakra oba wo ya yesem especially e wo mpam me oba se wo ta gya wo ho jeja ne mam ya mempe easier mempe sata mo na me twempena no ho se me ne me girl e ko hotel a girl ni nim se hotel no aya ko ne nka banku wo ho ye nton mutu wo ho ye ko ye ho adwuma enso wonu akasa nyantoboase awro ne ntade na gufom amana ka sebi ni brazier bi ene ne pant bi so ti ase G string saro mo fe na we na ma ne penso ntu de minim sa oh woni mo no ya watwe na oba no so twinti na atam sim enti bia me no me twe pant no kofom no oba no so twe koso nti basa na biam sei eya me fetu won say pant na biam sei na wa cheche no ho kakra bi eno enso eduru bi kra no obema se be produce obema oyi wodi be ma me enso na ono twe ho da ene me ntwe me de oba won che no ho mpam de me mpakra o na wonim se bia ya ba no ye be ye adwuma aja usui sa de no kra no se eno kra no ntanwo ntam dwe ho dwe ho to soro ene kan se yifa ho ena wo yifa ho na ya ba cha hey pantini kam mami wro ena nwumre ampa ye bedwa iti oba wo ha me so ya no atie odosonim na no de na enwiade no ho eye wa wo de anso ne ye be ho ti oba no hye pantina we woni ba bia keka kwa ma fro mo asamo ateta odi ateta di ope omo ana yire so otete no oba mia oto omo ana yire so ojari ana otete ono ana yire so oba mia na odosom me so onim ha wa esimi ato wonim se de esi smuchi no fo ya wonim kwanya ya faso ya ni adofo kasa aya nya bra wate ade amuyi papa yi o se ye bon ho ban nwumre yi opon ya ni edi ni sikem ko fie ena yo be di papa no dem fi ena dwumadi obaye mo ne wa be da nsomu wo Sompa 93.1 kasa fidie so Sompa TV ya odosomi mu dwumadi ya sorry ya no do no kra ma ne money asole of also na ya point okay anote se yanhwe yi a ni nyina be odosomi mu ti oda gwatwe mate cause baby aye keka kono odosomi mu ano den dwumadie we bebo akora memema bi atumi ahwo mo yira ahwo mo ma ebebo ye papa jawada we ene yawada bia abra ye so nkonwa so no du ko dumienu so no ene de dwumadie we de ebrewo de wo ba no anya atenase de wo ba no wanya atenase efiri se sisema po menteme ho ase eno na de bedan so mpa Asem Mpe Nipa ye pene po masibire na ye de amount ma me mo akwaba oba pa ya no akasa den wate if is a heaven kono ye kono ni bre so ofro stairs no utimi se wakosem no ensem a wode aba no ahyew so abu so enuti na obeyi bidi ama Asem Mpe Nipa na yatumi aboa ti ama akasa ne nkosoro wate udin de sei acha from Margaret antwi firi hin na ba ye me free bofredu ma me o haw ne sei wa mane ne sei yenko moa acha me haw nyina ne sei lockdown me fan 3 years na police ni bi di ka bomb mo se police ni di ka bomb wa inspector e wa trade ya kan bomb na o de me call doctor 5 days no ka so de me call domnase nti me fan se me na mu bubu kakra ana me ko atonso ai esreso adeja ani hone de ohwem kakana me timi dimi na me fan se me kada mo kora me kwa epeja me ba epeja me nyina mu no nti me timi dimi na ne sifo na me ka chense me baba akon so ko SS fan se no mu nyina wo school me ka ho nan na me ka chense pese me ba no ko school nti no ya se me kwa sole na watimi akọ school na sa ni school be bon am koy nti me fan se mu ni nyina mu no
timi de me na ne si fom me kopa ne chewo me fanse na adwuma mu ho no ohu se me de me na ne si fom no eno an ukopa hwan ya chewo police ni no wo de ka bo wo no e na wo sa akopa na chewo ka na bo me na me fanse nembu ye no e ko atonso adaja ma me wo na kire me na no ka se e hye mpi wo pia mo na me so me kura nkwala ntia se enkoda ni nyina mu no fanse wansi woda yi me free doctor no de wansi me free hokora da posi ni no wansi woda ene ya be ha kaya boy bi na be fa me de me ko itimina na to na me kopa na chosa me wo ha kai na ho na tua ene de won be fanse won de tua ya posi ni na ne tua tua intimi dimna ne si fom no hu sa me dimna ne si fom ne de ene wan hwe be bio kopem se 3 years ni 22nd June ene 3 years intimi dimna ne si fom se no mu ya ana me de no call station bi na mo friend no mo friend no mo ka kire say ye wa ya no ba afum so ne me patete million de amano anu so 2 years ni ma hwe na wa mu ya na me pelo ye bi no so mo friend no de kakra bi obenya me bia se ni nyina mu wa ansesa massage na ba Sompa January mi na me de ne bae 9 months ni ma twe na ne me friend no kra odidi matem nso me se sabra lockdown me hwe wiase pa se ge wiase si ye ne ni pani wiase me so nam to sanitizer ne nose mask me si bant man me si riskos me si swame na me kwa laba pon na fa so na me kofi nti me hu se wiase no otumfo bi na boy ene ye bene nam so bi nti asase so da se ni bi eni asase so na me sa ba wiase mu kakra no a hu se nyame abode no asate de atien me hu se nyame wotumi nti obi yem bibia na me hwe ne din ma me wi asase nka me ni pe betwe ma me wi asam di ni pe be ham na me so fan se ni ku ndia yes ni nti mi ya madwe se obi fom bia o se me de kye no asma ya me hu se papa no oni sisan ye oni tima oni dobia ma odasane bia so me se dwuma na awoye no obi wa na ususu asem to obi a efanse wo na ususu obi kwa na ye ho nyina adwuma nti kakra na de ka me se nipa de e de am na ma mefom ama se bia me tekura na mo pizza to bi che me wo nyina ya je itimina na nsha dan ko nwie me man so se mbienu gu ese ba ko opoku ale ba ko Louis ya ba ko twere ba ko nsoso efanse me na wuro na ba ko nso wi ese ni nyina am na ka wasan ka me hwe me man nso no na ma sa ho de ni ho ni ntin me no the ori SS best 2 years I got 3 years what fie na mbienu no so ba ko twere ba ko nso won nti bidin ba also 30 million kra winya ba man 20 million ni nyina echi na ma twe na me fra no ko di mate na sa me dia badam sa mo mo bia mo mo ma me enti ka no ebo wo mo de ukọ hospital aye ko show POP a wo se de POP de wo mpe no wo ye ko kire wo na so ene hospital no ho kan nyina ho anafae afansa ho kan de police ne no otua bi na sa me de me na ne si fom na me fansa me froka me free hon manam ko santa nam ko me fansa atonsu adaga ande ne nyina ya meka ene wansi fi ho bi ko pon se 3 years na asa me na no ja kira be se 2.5 years ni na 3 years be se me ja ya be police ne ya friend say chief aka Chief Inspector Aka. Also wo hinfa. Wacho Trede. Wa bapa time wa ka no bo wo no. Wa kasa wo hu ye. Ana se wo unconscious wani te ye na da hospital ho. Pacho de ka no bo me wo ko na yere ho wo ai. Menese ka no bo wo no. Wani ti ye na da hospital ana bo wa hu. Pacho bo me no was makum nipa na me so papa me hu paja me to no na paja me me nose mask ne sanitizer nya na wode me call ma. Sa ta na wo ton nyoma. O kutwi na me ton nose mask ne sanitizer. E wo traffic him. Pacho na me frifie na me ba Katie na me tande. Timbedi pa wo pa me pon na me ko. Anopa na nwumre na ka no bo wo. Pacho ahomache be se 5:30. Ahomache 5:30. Se post ni no na kira kwa wai. Pacho Asante Mampong. O wa Asante Mampong. Chief Inspector Aka. Pacho. Eric Aka. Noki. Chief Inspector Eric Aka. No what trade say wa Asante Mampong. Ma menti wo hu se wo nan asifom no na adwen chen so ho atonto amfi ubiem. Pacho when me say me ho atame. Enti di science na wo ja wo hwe.
Pacho some dem na see for na me catch and some ba no OSS ye be school first now my father man penny ye kan ye good and now to me san say na ka na born then na school for na me catch and say class ma na nko school na ni school be bon na me ye kakra kakra fro ka ko tre na ko pa na che some be some kwa so na mba no hwe na obehwe me ni nyina no hu se die ma ba nkwam ni nyina mu no be koye na hu se me ho ato ma oba bi kra wo tre do catch and say police ni ba kese watimi ananti de no ho ato no wansimi fie bi kopom se me de da ho tiwi to be de call me fan se station bi no so se me nuan mpam cha me pesika kakara ma no ade me tena ka adana me na ka bo me na wo pepe no koto ka afoforo ode me hu show lansa koto ka ene me ka ni na sha no afa me ya no odidi matem no ade me tena ne ka mu ba me fie ka cha me se me baba ma kra na OSS1 e opokuali wo so obobo ntimehwe no bisi sabre so obehwe no anasa me ni padue kra me tuwe no kra se me ten komo me ten komo se me wu ene se me disia me ne kase na odidi watam sesei e fra na me ka chan se me sra na me sa boso me nkru na me ne ba nje se de me ntumi biu wo hye se e de se me fa se boso me nsia na hye ta na ase akire wo bepe dia ka ba be soso ma twena na ka sa bre de mintimi biu de ma fansa ka na bo me sa no me huska nyina ase esan nti me ba ya na bo no ho be se be ha da wo ai blofield nti me bi ni sika 20 million me ben so oje mesu miniska bi am de man ma me hu ya fo kakra hu ya fo o kasa ni mu nyina na me tweo saka beka saka no bo okra no eduru ba bia ma akotwe wa no asemo police station ana anko hokra me pa cho da bi samo hu wiase me ne ma me aye na okachen se esrem fan chena mso same na mu wiase ya me hu se mo ne kan fi asem me pa chan won se ma me wana ka cho asem kan fi asem no me pa cho se wana ka asem kan fi asem wana ka se fan chen we de emfa nko ba bia na mso se me ni mo ama post for kra so ante me pa cho da bi won se mo na ekwa bi so mo na mo di mo ho abro me pa chan se me ni pa da me fum ni pa ana won me nya adwene kwa bi so efri se card ye bowa eya post for no omo ankasa adwuma etie musa se wono police ni na woni mra ko bi na de ka no ebon obi a ko be kwa akwagire no se ye ntro na no asem na empo se ke be ma insurance a post station ho na kenam ebeba no won se nipa kro tu fo se ana mutie na futuo se moma ye kan fi asem no eduru ba bi a wa amwa se si aka oba ha no enkoma aka me ne obedie no se si ano ne ka no insurance wo ho de a no de ka na body a e wo se ka me ko bre na me pe insurance fozika e de ma wo sa post fo no be susu ye na ekwan of so de ka no bo wadi for de a e wo se insurance for ma uska eti uhu so atoka amno no e ba utrim se insurance akwaja atoka won pacho dwege na mnwe sa me ye da me ye nipa de me se da oba yen kasa den me se me ye nipa ana me na me wiase nso ye da ya me fom obi nti ma adwan kwaso se me ni pe be ham me ni pe be twe wasase me be wiase me se me no obi abe ham se adwuma na ba asase na mbe ye emre so be kwa ko buma konta ahire me nyame nti ni pe nyina ho ham na o ho to yi wo tete se ono ne ka no akwaji hu insurance ana pacho sa de me hu eti ka no bo trede pacho bo me nkranza filling station eti aposifo bi ewo saa opatam ho no obi ante ho asem eno de share no kode ekwa bi so kura police no so anya de ko say accident pragiafo ikura pem am ochi wo mu o pragiafo o mu pem a mo ochi wo mu ya hwese ya ni chief inspector kaka betwetwe nkomo ya hwese ya ne betwetwe nkomo. To copy your tone, press any two keys. The price of the current caller tunes ring is 50 pesos for 30 days.
trade no de kan bo yentie ba ko. The price of the current caller tunes ring is 50 pesos for 30 days. Your friend get to so miensa bo so manim no. To copy your tone, you called is currently unavailable. Now what you be asem ayede. Ontie document bi anche so de car bo bi Ghana ha. Na what you be asem ayede. Oye posi ni so won no akonti ase o. Say you no a. Wasa shama me ne bon so obema na 3000. No ke yene ne twetwe nkomo wa ba ahoma no so. Hello? Hello? Chief Inspector Erika Kani. Yes, sir. Wada Roma, mami bi a friend no Margaret Entry unino. Margaret Entry. Margaret Entry. Pacha. Nipa ne ka say Yaw Osei Aboagye Sompa TV Sompa FM. Mami se wo de car bono. Hwe de wo hwe no. Eduru baabi no na akwa ise kutre bini. Uni tuntum na de fita tato ama mami wo di yawo na de eka ho ba ko ne se ya ntro no prosi book biam wo Ghana ha kura che se wanya accident ana wo do ka nya accident na empo ye bekwa akopre insurance de ama mami asema mami no eka no etesa emu giremu ne sei ni ya me dasi de o mu ni se asem ni sie no me hwe maame no ema ne hoton me di card ne ko Garmaven Hospital ai hona the German name boka 7.2 eno achi omo discharge no maame no te enkranza enti everyday bia me ma taxi ekofa no e free enkunanza ho ede ne ko Garmaven me share na sa ma me hu kro no wi for about 3 months sa time so no okohwa mamoka ye komyani kro na mamoka enye 100 cedis every day bia for about 3 months and here no more recommend they say ye mfa nko physio e o confirmation okay ena ne sister e ka kire be say e hono de emwa enti emfa nko atonsu sreso enti that time no maame na o hwe enan no no so beje me 5 million enti me twa sika no e de ma no. And every 2 days, bia na taxi fan free and cross ko atonsu seleso. Na taxi driver no ejeme 1.5. Every day bia, every 2 days bia. E kopim say maame no ne ho to no. Every day and every 2 days. Every 2 days bia. Every 2 days bia na taxi driver na fan free and cross de ne ko atonsu seleso. Me hwena kopim se maame no ehoto no me hoto no and also per compensation of oban some pass up a compensation of 2,000, that is 20 million. Enti one aka so wo de be ma no ana se maame na ka so wo de be ma no ana se e company fo bi wona omo nyina si gina se o ma no 2,000 ana 20 million e bebo no. Oh, there be. Or the make call a Jawusuo.
Eja Usu almost station ho. Okay. Aha. Ena Eja Usu yes mempe compensation emano. Ena me busa ma me say compensation say na obeje me. Ena also obeje me 20 million. Aha. Ena me de me Sunday 9 million. Ema Eja Usu. Say onjin ento na me the balance of 1,001. The baba be kan amana 2,000. Enti ene me wo ho na ma me no frɛ me. Say me fa balance no enko kan ho. Enam ka kye na say o onya abotre. No ma me some days me organize myself. Nam this 1,001 no akoka ho na 2,000. Na so akwakoje ewo Eja Usu. Eti papa efiri ho no woni Eja Usu etwetwe nkomo biem efa sika no a wode be mama me no. Me pacho Eja Usu efre me. Aha, nti fa me ka che Eja Usu se me mami ensa eko omo SS. Enti no emu a de ma me nti no me sometime na me organize myself for the 1,001 na de abeka ho. Enti na me ho na ma me ne frɛ me. Say me discan bi akoka ho ana. Na mka chen so minya fan koy nti ono de onya abotre e ma me. By the end of this month no. Me pe 1,001 no e de akoka 900 no ama send ya ma Eja Usu no. No de ama no. Okay. Panipa na asam na ba ya di sei. Oh, ewo Sompa ha. Minia odika de me call e fe ni say odi mo obi adin ye kan ye de ba ha no di say Eja Usu frɛ wo no. Oh. Eja Usu frɛ me no. O de en fa no be 2 months. Osei number 4 months. Mami kura se oba ya ha no January mami me kan no pa. Me kan wo fi ha pa. Panipa e say no. Jinasie ni nyina se say mami wo be ma no 1,001 na so. 1,001 am pacho me de be ma no. Na ekwa bi kura so no on se mami woni na ni yi o papa. Ekwa bi so no woni mmra pa. Hwe mami hwe mati ko bi o gina so. Chief Inspector me pacho me also. Asem no ba sa no ukoba posifo amane ana se ko prosin kratem. Asem no yebuku ye na me otrede. Ubuku no trede ma mi si wan ko post station bi ankotro na no asem. De o mu ni se me nua de o mu ni se asem ni si ye no yebuku ye. Wan kasa na ko ne ma me pacho hello mi ti opa ena le ma me se onu de onpe mansun bia onu ne ma me no o se onpe mansun bia enti ne ma me ne kan sa no so tie se ne ma me mpe mansun nti wontwe mansun bia se ne ma me se onpe mansun bia nti me de me hwe man ba no honto no aha asema e ba no na am so okay so akasa asem na mate me hwa man ba na ho ai ato. Chief Inspector ekwan bi so no me Osei Aboagye ma mi woni na ni ne yie na wan kasa woni wo ho so kora ni ne yie kire se wo bia wonim de a wo ye posini enim mra accident yasi a wo se posi book na kom na ma mi ekwan bi so no me report here pani wadawro ma me ba na ubusama sem ma me checho mu asem no me report here Mami se wa post station ho. Mami was wa post station ho. De wo to me say wo to me ka wo di first. Mami chechiro mu. Me tie o. Asem no me report asem no police station. Me frɛ mami no say omra police station ho. Ni taking statement. Mami wa frɛ police station. Wa from baby out. Oh. Ma to wa from baby out. I doctor 5 days for yetie maame no wose wan frɛ no wan frɛ me pra de me kɔ sa gala maame o 5 days na ka o de me kɔ dom na se once wa hu me ni pedua kra da me
Minia me bo maame no adwuma nti wonya ho oh maame madam kasa expect wo tie maame no we nya wo office o we ya to aso ne ya hu ne apasam ne pomasi bere ekwan ade maame ne fa so no book no ankasa kura nkomo post station won kura no entwa ye me pacho se wo se to book maame so wan frɛ no le ze de ne yemfa me pacho mama police station wada na me come no kura na me fan se me na timi disi for me police station wada me pacho ai ba me ba han sa me ka to sa me kwa asole na me baba ya me pa o me ba police station wo me police station wo say wa ma police station me papa kanya me so asem na ya adwuma pa na wo ye no me wiase amba me pa ha mo minia me pa me wiase me ni pa ba twe ti ya me ya sa me sa me da ba fum ni pa minia pacho ma me cheche mu kakra ma me ne kwa sam a wo kan say wo ka so be ma no 30 million 3000 eze wo so ho kire wo hwa nkwala me ansa me so hwa SS fu me hwa SS ba ko Louis ba ko opoku wale me sa ko ba ko sen ka so se wo kra na bibia anya wo minia me pacho ma me cheche mu kakra ese me aka abo me a me tuwe ma wo de me cheche wo de wo wa ha me cheche ontie ni enso enka de wo ya adwene mu nkyere no ye tie o minia de wo ni say me ankasa no me investigator wo ya dan me say me investigator okay aha eti you know me accident to me see Abraham report to police station so Asem no echo book report to me ho police station Emma test officer akra be test car no na we born ma me amane se bra police station na yen take you statement Pacho tie na ne mame e ho eti mame watra fie na dodo se ansa na aka so mra police station ya meet me abasa police bus me na ansa mame watra fie se ansa na mame me adwuma no wate mame watra fie dodo nas dodo sei ana se wo kofre no bre ben se wo mra police station metro na no asem minia de o mi say accident this year no bedele call hospital no na me visit no fie ubusa ono a obeka na kra kire be ba fie ho anytime bia me ba fie obi a no be to bibi de bre no emo eni anwa ena sika be pacho etimi me ka kire say mami musa no hosa yampa ye nko ne kakra oba pa wo se na oto mo ni anwa ene nyo brew mo bia ngura me fidue mo hoda efie wa me ti wona ka kire say me ho atome fiewura no na ka chansa me ho ato fiewura ma ko ha woda wo ba wo bi se fiewura nsa me ho ya me dam kra wo nwura ho aso na me magudam minia asema ma me ke eya no kre na post chief investigator me pacho ma me wo de ka bone nan a wontumi nante na hye eya dan na akofre no se won nante ne nan so emra post station metro na no asem me pacho de ten say no onya fracture no me pacho tie me tie o onya fracture no na ontumi nante enti e de taxi ene e kofa no e de ne ba Galmavi hospital no enti abla o recover no ontumi tia na so no ena me ka che ne say omra police station na ne maame a owo no na ne mame e wo ho ela mka chen say omra police station na yen taking statement ela ne mame no e ka say ono de on pemanso enti osreme menhwe ema ne ba no ho enye den eno edi science na wo ka kire mame ne say o ma ne ba no emra police station metro na no asem oh minya me pacho on recover no so on recover kakra no ne di science na on recover oh be fan say okay be 1 month time no na otumi na ne na no na otumi titia ne na so kakra chief inspector yes sir enti accident no see ye no eno ti MTT di for no mo kofre de ho e kofa measurement sem from so the free mami ana say from so na maka no e bo mami no minia de omuni say ade enti ama ya ntumi anya sa na ma we nyina no ene say
maame no ne maame ɛka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ ɔmpɛ manso because saa nneɛma wɔ nyinaa ɔsɛ ɛyɛ sɛ accident si a ɛwɔ sɛ yɛtwerɛ victim statement after that no ɛwɔ sɛ yɛkɔ scene of accident ne yɛkɔkɔ take measurement ɛwɔ sɛ car na ɛbɔɔ no so ɔsɛ yɛma DVL officer ɛbɛhwɛ car no enti me report wie ma DVL officer bɛhwɛ car no ɛteste car no ɛna me bɔ maame na maneɛ sɛ ɔmmra na ɔmmɛ take statement enti after statement no yɛbɛkɔ scene of accident ne yɛkɔ take measurement me kyerɛkyerɛ saa nneɛma wɔ mu nyinaa kyerɛ ɔne ne maame abɛhyiriwa na ne maame kaa sɛ ɔno deɛ saa scene of accident eko take measurement ni ekɔ ha ni eba ha no saa time no na adi sɛyi sɛ initially na maame no epiraeɛ no so no ɔwɔ pains mu no na nya adeɛ ebetumi de na akɔ saa scene of accident no na ɔsɛ ɔrecover so ɔrecover kakra ne yɛde na kɔ nti ɔrecover kakra no ɛna me bɔɔ ne maame no amaneɛ sɛ ɔma ne ba no ɛmra police station na yɛntwerɛ n'ano asɛm na yɛma no medical form na yɛmfa ma doctor no na doctor no ɛndɔɔso asɛm a ne maame no ka kyerɛ me ne sɛ ɔno deɛ ɔntumi ne me ɛntwe manso nti ɔsrɛ me menhwɛ ne ba no ɛma ne ba no ne ho ntɔ no ɛnam sɛ okay sɛ waka saa amate ɛne me so mɛhwɛ ne ba no ama ne ba no ho ayɛ dɛn atɔ no ɛno nti na ama yɛntumi anyɛ saa nneɛma wɔ yi okay mɛfa ne sɛ hwɛ deɛ wahwɛ no ama ne ho atɔ no medase wɔ saa so na deɛ memepɛ sɛ meka ne na anwummere ne sɛ ɛbaa ne sɛ woankasa wo kaa no asɛe ɛna wotwa insurance a sɛ wobɛma insurance fo aba mu o ɔpanyi asɛm no siiɛ no meka wei nyinaa kyerɛ ne maame no sɛ ɔno ɔni adagye a wɔde kɔpɛ insurance mepakyɛ wotie me metie o ne maame no sɛ ɔni adagye a wɔde kɔ akɔpɛ insurance na ne ba no asoɔden ɛne sɛ ɔne ne kunu ɛwɔ gɔɔ so ɛɛdɔ koko wɔ hɔ ɛna ne ba no sɛ ne kunu no akɔfa mpena ɛna ogya ne kunu hɔ ba bɛtena ha na ɔno koraa no ɛno koraa deɛ yɛnsa ngu ɛno deɛ ɔno na de na wode na gyapadeɛ bi na ɔso ɔma nkɔ ho bi mu a ɛneɛ ɔno ane dea na wɔasere na baabi a mekeka ahwɛ ne sɛ deɛ menti aseɛ paa ne sɛ yɛka insurance aka wo deɛ kaa nim de ɛdi sɛ ne maame koraa sɛ wɔmpɛ ma nso a sɛ nyɛ ne maame na kaa no bɔɔ no o sɛ me nua usually ɛnyɛ ne maame na kaa bɔɔ no ɔno sɛ ɔno te hɔ bi mɛtumi saa asɛm a mekɛn mɛtumi de police woman a na me ne ne kɔ fie ɔkɔhwɛ no mɛtumi de number ama mo na nka mafrɛ abusa because ɔno no saa woman yi bibie no hɔ a memeka a ɔbɛgye atom but na mekɔ fie hɔ a ɛnam sɛ mepɛ adanseɛ nti no mekɔ a na me ne police woman ɛna na ɛkɔkɔhwɛ no memma ne sika a police woman no is aware because nipa deɛ wo sɛ sɛ ogyina studio ɔka sɛ menyɛ biribi ama no metɔ mo ɛmo ɛne anwa ɛde brɛ meda so gyina mmara nim pani enti yɛmfa ne sɛ MTT di fo mmara no ɛne DVL fo mmara no akwantepɔ so dwumadie no saa na ɛsɛ ka deɛ wokeka nyinaa no saa na ɛsɛ ka wofa so anaa minua wo sɛ yɛwɔ mmara a yɛde yɛ adwuma bi na makyerɛw sɛ accident si a so ɔho yɛ reporto ɛwɔ police station yɛ reporto police station wie a victim no yɛ taking statement wie a
ye man medical form e man de call ayaresa bia hwe no ma doctor no end also e man jiba aha na ne maame asem o kan ye no dabi enti eden na etimi ko obosom ya chi saa ansa na o se wo mra magi medical form no oh kana bonu na o hwe ne hu ni emprempre no anza ke hwe no na ka doctor every situation no na wo sign adenti na kodi be 1 month achi ansa na wo se wo magi medical form minia we accident no esiye no na we no e o pension mu so enti o recover wie no e na me ka che ne maame no me ame ba ho na me ka che ne maame no say ye ma no medical form na ye fan call hospital na doctor no and also e na ne maame no say onu uni adaje a o de betwe manso Matias ye ho etiesia me no being a professional policeman no what I say meaning say accident is here these are the process I also go through what I say process through no say mami na no asem bi e wo post station for mokrata animu ana minia e na me kire say me catch ono ne mami so say ye man police station na me pacho Mate wase me pese me explain yo Mate wase na sesi ano woni krata bia o post station ho asesi e kasa o de car bono a wujitu so de car bono ye ko insurance amana krata be ni betumi agina so no na me kase ne maame no ama process no ono ne maame no ama process na anya de ankoso so ono ne maame no okay ama process no anya de ankoso say won pe kone bra aha o se ono no eti wa wo ye wa adwen say wa obema insurance nti wo compensate no nyeza oh minia me apart from police no me obi am me tema mani pa da se e hon de ye afiri mo ahwe no me dase sa kwa ne so eti fesi a ne ma me so pe kone bra eti no se obekwa akopɛ insurance ye say obenya compensation every one no wo je to wan so say obeye enti say na me mami ena me ka say minia na me ka say okobo eja wusu amane so enti mo kan sika na mani ko si say me pacho me pese ka unya abotreba me na ka me cheche oni me na ye adwuma wadawroma aha sika no me pacho minia sika no maame ne catch the gen wusu say obeje me 2000 maame catch say obeje say 2000 20 million o say obeje 3000 maame bra microphone anim e pa cho me ka say 30 million na me do ko enye no pressa e say minua eje wusu no e wo ho a obetuma adi madanse Panipa sesi ano utie me pacho maame nkasa kakra ya drusi kasem sesi ano asem ya kase keka akwa animu pii no a ekwa bi so no entwaye because I was said a fat due process said ya muteye no Panipa so ampa say ya wo na obi de car ball ba ka obetumi na kankokwa mu say yemfa nkofa process ni mu ana dabi the woman say ono ne maame no ti o ya say ono gina studio o kan sasem no ono ne maame no so say omo de omo pe manso bia entimi de me hwe ne ba no e ma no honto no me insist say no the due process no must go on and ono say ono ne maame no say there be any se sa na me ka dia ene me ko ono abehwe ne ba se me say ono say on pe police asem na se me still me ka say police asem dia ene me de me twa so no ko obehwe ne ba na so ma me ntumi nyesa because me nipa okay etiesia no ono de maame ne say watwa so eti mo ka sika sem nyesa nipa ka maame eti mo ka sika sem no
Mami wono ene koba ena ne ma omo SS na ohwe wo mo. Mami woni ba ma bia wo boa no. Na wo kwa akoye adwuma ena ka no bo no. Enu ntimi busa na anwumre se 20 million no atitizi ka de ma no. A mami kura no oba wo togusu ane na no tumi se kuru nda zoom no. Sa 20 million na beboa no. Oh, se ono na de me call eja usu ho. Menese eja usu no me pacho. Utie me pacho ena me ka chere eja usu se o musa no. Oh, menese okay, odi etie me. Wabusa no. Na se prayer samo me na wo kan se. Mami ni kunu a wo kura aka se ni kura ja no ne ya wo bowura mu no. Fine, eno so nane baby. Mami wo koto na nyoma wo kodwa so no. Se wantumi anko edwombie be efie nan ni. Na sabre no 20 million wa wo se wo de ma no me busa wo na nwumre se maame ne kwa ne honto no papa sa 20 million no ebeboa no na me ne wo fa ho adwena nwumre ye ebeboa ono ne ka se me ne se wo anka sa no wo wa ho nimu no a maame no de carbon wo nim so de carbon no ka wo de fa process ma insurance betumi amane sika bi a wo de bebo no ho brampo anya bi ahwe ne ma no anya bi aye dwetire na me busa wo na nwumre se 20 million wa so ono ase no sa 20 million no wo wa hunim no ebeboa ne ho nto no nwie yo oh opani se ba me no okase Stella ne ho nto no nwie a na nya no kre because na wono no kra no redie nyo na me pacho me de ne kwa atonsu stress no ma me no hwe na man ho to no ema otumi nante ekọ baby a baby obekobia oh nip atonsu stress no woman ne hwe no man ho to no e de oka say ne ho to na nya no pre pani abrewa de odene satu na aduane mu adi o Ghana mra no wa ni mra no so de ka boboda ni kura hwe no man ho to no sesia no se ubehu se ne ho ato no se ne ho to no ene se obefa no hospital ananya sa na empo no mebusa o na anwumira a wunyima no 20 million no a ususu se wo de mama mi as compensation no mebusa se sa 20 million no frimre santi and carbon no wo koto na ni nose mask ye na de carbon no ne mako suku omaduane da ne so wono so na ye obata single parent e wo koba no sa 20 million a wo se wo de amano a 20 million no se no e mebusa se beboa no minia ono se eba e no me minim sika beboa no what I say ono ne ka say me money 20 million aja usu betrase ne busa no ma aja usu ntrase me wo bia woni mra no otototo papa so sa no ma ni nye ho kra aja usu papa ni gina ho ma no so busa no hello minia Mr. Aka na ho ye minia nyame adome ho ye na so e nyankopan da roma boko okay say maame ne ka kire wo say o pe 3000 e na ka kire say 3000 je nya de say ubinya na o me ku school o kan bi anwumre chief e pa cho me also me say on say maame no o ka say musika o mpe manso into the 3000 I promise say o de be ma no into o je 3000 me man promise say me man 3000 okay me ba okay say me no di nkomo ma me ka kire say maame ne say 3000 obeje wo e ma okay say 3000 nya de say enema mu aye de amantu benya okay me ka say onte me so ene me kai na we ye dwadie na we ye dwadie on say pe o say asema wu bisa no maame on say asema na me host bisa wo say say sika no a wo de ma no emre tintin santin a maame no tena afie eno say 2000 ebeboa no sesi a waka kire ne say wo de wunim sika a ebeboa no o ti ase but maame no kra kotu say 3000 no kra no maame no kotu 3000 no ka say enya de say unsa beka 3000 na so benya 3000 no meboa me ka kire ne say onyimi so na me ka kire enti se me pani ne kase emre santin 2000 na beboa enkase unim sika beboa no wan ka sika kro wan ko tu figure bi na me kan wote ase
Okay, say amadu asem yi ba yi me kra me catch all say baby bia wa ye adwuma duru no wunim ra me ame no kasa me susu me iri police ni enti be ya say sika no a wo kan pema maami ama asem ne ba ha say kra no ko be say ebro performance because me kai data me no wo kasa ene nsam a me no wo kan ye nyina no wo ho no enu performance me ya enti usu say enu performance what are my usu say enu performance say who the what been boy say me say enu performance performance na kan enu okay enti sika ba me tumi fama dwen mu mate sika 2000 no a wo ye wadwen say wo de be mama me no sir as a chief police inspector usu say sika no a wo de baaye no wo di kan de 400 cedis ne baaye e tire na wo de 500 Ghana cedis e baaye me wa mu na sika we no a wo de baaye no ene emre santia maame tena fie no eno na me host bi say ususu say because seven previous and penfo kasem bi say omo so no kwadubunu kra say seven moti e pam wo na ne wo so de abre wo a wo ye wo odin a wo ye adwuma me yetua wo kabo so me e kra wo say wo ho kiro because of wo manti na maame a sebe oton nose mask a wonya takuni sempoa e na wo di sika we be ma no Nana wadaru matwa. Okay. Chief Inspector. About no sir. Say me last word anka sane say maami say wo yendai. Minia. Hello. Meet you pa. Kamesre o. Mesre say kamenu obedi enkomo after this program no. Pia, maju. Auntie, say Kabeka after this program, so we to me the number no attest me, and I bet me the friend me. You be free. So now, me know the home come. No, you. But that's about 200 day. Wama pressure no call from. Yabachia apostifo a wo offense nyina. Apostifo a wo offense nyina yabachia wo mo. Apostifo wo offense nyina na omo ko transfer wo offense nyina ye be chia wo mo na mekoso na mada IGP ase sese no kwabena efri dwade ko ye be kwa akogye list no omo ko transfer ni nyina de kwasem na ya hweso omo kwa de kwasem ni ya hwe omo asa ache wo ho ye wie wo offense de kwasem ne ye ko ho nkran IGP ho ate ne kwasem meta wo chipa o tententu ye fa bebia ye be ko nkran ne kwasem ne ye ko dampare ho mabona baso pa if you say yes 15 ko na se me ko nkran me fa play na me ko akọ enye ni packet wa na enye packet onfo ana ovosi wadawruma scammer for no so no na me adum bebre na afrikrumo security for you mu ko ye no o ma pom scammer for nyina eti kromo empany for your press conference say ahoto kakra abba kromo na o mo ye press conference ana no man frɛ ye ho na me ka say dabi mutimi enyi mfrim because yen ye masa na ma wudi to di me we wo ho na mani silasi abreso asem ko asem bi ko me ka ne mo trim say ka me ko kro bia sante kotoko hine santema wura se wo fin so nya kro keto wa santema piao nya da postifo akoda police adwuma na mo koye tekafa o dabi police adwuma wo fin so no enya tekafa so what the 30 years 25 years ya ultimi ni silver jubilee enya papa dia dabi enu ti no dampare se wo yi ni 50 wo ho a kwamra free juade ko no ye de daba ko ko na se ho ya asante north se yanko fin so a ye be ko asante mampon na hwe list no a mo ko transfer no wo mo makamu bia no ye de id card be ko mo fa list ne ma ye na hwem ye be ko ne kwasem no ya adwen efrisi ye pese asante mam emuduo ye wura wodwo asante mam dwofom ye wura wodwo okay na ye kwa anim no omanfo akasa pi ye mpe bibi mpa ye minimum ye kwa akopɛ bibi apa ye minimum e mizo drink na mizo ne o mango flavor na ye wo miss fruity e wo mizo nim na mizo ba ye no omanfo dodo no anaade atum ene 5G meza efisa 5G meza ne mizo ba ye no ha wodofo
shape wode snap ne bible buy no sa shape no a ela di mizo ne 5G miza e buy omanfo dodo no na agya tum se wo mayi yo aponto no abadi nto no boa wo mu ye papa ye kopa mizo drink anoma ene tutuo mpa no de faako abenya biato no na meba bobodi ama no omanfo de mizo eye wo mu dwumadie nyina no event ahodo bia no wo mu ebo mizo fo abaso se hia so mo aya de mizo ene 5G miza koma mark ibedeni eno te mizo ne 5G miza no okọ manager Daniel ho 21st clinic ehwa overseas ubenya biato because supermarket sister sewa ewo anomanji sana mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University wa abuakwa ye copy PNC Ventures anomanji taxi station wa ono Charity Hospital Junction no edi hwe animu na Sachi Enterprise ewo Abinchi one VIP car park no edi hwe animu ye friend na Sachi wa homa trufo we so 0246 270 221 0246 270 221 and 0558 106348 0558 106348 kwaku watch the company limited kofodua na Eastern region and America poemantemu na kwaku watch ho a no wafon kwa yemfrem ahoma we so ebeboa na wakwa kuduru ho 0243329414 0243329414 KF Kinju Enterprise ewo Indom Hotel so am heya ena be KF Kinju opamangwa brusenim ena KF Kinju odini juma se ukwa mizo 5G miza ubenya bia to dosopo yemfro KF Kinju Enterprise ewa homa trufo we so 0263 752 944 0263 752 na your destination travel services was say wakon to sem nyina fa bedano every say wamanfo dodo no na edi amanfo nyina ntwamo woji won sika na akwantu semi he wo so oje visa amasika ama na so yakọ your destination travel and tour services sa de bi ni ho eno ti wo say hotel bookings no enyina air ticket no nyina na wo to no de amawo odofo say holidays na wo kọ de a wokọ a wo betumi akwa hwe ho na wakodi udwa kama kroban na sabre wo hwehwe say yemfa wo nkoso pepia eye broni krom travel sompo inada obetumi ede wakọ your destination travel services ewa sokoma pone sokoma borura bank no edi enhwe ni mu semester ba clinic nchem ho na ubehu your destination travel services wode ubekọ no de wa bantentem na kontu sampa de yemfa konkoda wo mo 0257 298 084 0257 298-084 your destination travel services wababo ye pa yanko computer so dwede mra ne yemfa de aka nyina emedamo odofo ope bebi a obekwa ye de fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu udru the junction wo pe wo so wo dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide won waso e be check ni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244017556 eni ji sem say omo ye free health screening o kwa o be check ni pedua ni na ma kwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahunto fie What dom ama afei na wo hwehwe odo oh medofopa ntawantawa bi wo wo ne odofo ntemu ana oh odo so memo oh jai sonim se medofa jumedie iba wakwemo yawada na jubia efri nundu dikosi dumienu ewo Sompa 93.1 FM kaise eye odo so memo
21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Okay, ya kwa ya name dia da ya koso ya ni pitri police inspector Eric Wasantemapon Erikata Akarada Wasantemapon Osei Adawuruma mama mene monkasa okay pourquoi bena bla bla odi ka pa bebo nipa fabo war ana fabo another kemu ana fabo electricity be pool odi ka bebo nipa fabo war fabo kemu fabom na wo ya on na o kabiu ana so de fruit pavement na de bu aban pool and ye yisigi for asem okwa ni wotuaka na bra wotie police ni asem na wotie mame asem a yen ka asem kakra bi wa ka e boni pa yi ne de ka boni pa da so de ka boni pa pege ni pa ne koto hospital e gina ni family that time de ni pa de ka bon won't even ka we e gina ni family de obeka say ni kunu say ni mame say ni papa say ni bra say ni sa de obeka na wudi so se ni maame ma kwan e di process ni eto ho no mo a ka papa yi ko ohwe no na emum ko nyiska bi amfiri sa police ni ho wa nyiska bi amfiri ho ska obenya ewo accident ni mu eye insurance obi insurance more than 15 years lawyer di animu o insakura nkai insurance okromia obi nya accident this nyina abubu agudem minim police ni ankasa onu akasa de ka nya accident o that them sia ni insurance onu oyi police ni insurance ni sankan lawyer di animu e onfa kwa pass wonim de enye ize Osei mesi enye ize na ase kwampa bi wo kan kwampa bi na meti maso se wanfa kwampa so mesi kwampa so wonim de yi kwampa ene de yi ne yete krum insurance eye adwuma nanso enye adwuma aton by force o lawyer ni kwadi ni bedie ni mu bra lawyer ni kwadi ni bedie ni modawroba enne wo de lawyer ni kokoto a omo 200 and 300 one tia onko baby ade Fred na just wo Ghana na wo pete Ghana o na just ekwa bi so no na just mra no enkontem oh menu nya je tu sem kontem wadawroma odi fo boko mesi enkontem hwe bra me de me wo yent faton said the police ni sika no wo se wo hwe maami wa hwe no but ne sunu ne de ese woni ne kasa said odi ani di ama wo no ye nyina di ani di ama wo woni ne kasa wie nim se aba e beto ba bi atwere na emum ye wura mu no ye ma insurance fund tiase se ya di insurance ne bantamu a anka o maami ye busuafo no ana maami no sister yi maami ka on twene ta se ye nye no boko na sundemra wonim se Ghana ha insurance enya dia ho sabeka nne ne kina ana police ni so hu se so ka so de fa process m yemfa nkomlemu yemfa nyina wo ya obehwere na nso onye kapran fama no oye insurance maami o kapro de kodi eyanim insurance anim police ni nakasa
do wahwe ne bi se ba yi ana wanhwe ne kura dia anka efem ba bi no anka eye dangerous ana report no so no bra se asemba na se nyina ya no ko bankurum se yin na yen hwe nipa ma ne ho nto na anka sabi se yan report wa eya na kan sa hwe na so wo se report se de yemra ne ka no na so se entase adwuma na se nipa wo tima e de nipa ne ko ma ha taxi me ma chop money kakra na se wo gina wo na so a se de wo kana o se abotre ba se de enwa banya abotre ya sika ne kakra no antimi ama no me mfa brem ma me mfa brem ma police ni no ye hawo ye nemu o man ye yetim ye hawo ye nemu a ye nye obi obetima tayechi aka bia ma ye no eno ne wose na meka obi edika insurance de ne ka wase ne ka people see aduma ambulance see aduma road work aduma bia ye aduma enso so insurance more than 10 years okay bibia no e koso eti ye nua be manakasa mama ye nhyeda enwo no ho saa na kakra ye obenya no ye mfa nso ye maame mu ahokyere bi wo ho ye police ni wo no masem ho nso o ye adwuma de nso na ahokyere ho eti ye be se nua police bra panyini e ma no bibia hawo de woni ye host be ka no enim se wa yade obi okwa de ka ba okwa no wo de be ko ye be twene ye be ba wo be kokoto be ko obeko wo ankasa ka ba tiada wo so ka ba ka dem ye pressing ye nua be wo tuma nya na gyina so ye pressing enso ye nhwe de ye be ko no ho a obetimi di abi adanda no ho e de ye adwuma na de asumbi ba timi nya police ni wada wuruma woni mi host kasa ma bibia ntoye na asumbi mla me da wase pa ni so obetie yen timi da aspa bla okay kaka oh nana me da asi onse yesi kasabre no ma bato na se de no esi hiti no ne kasa no o kasa wiye no ama akoma nyina ye den aba fom saa na ne ye hwehwe no akotire bini yes abra papa yi di asem ne bae no be kan se me brebi tre no se be enye obi anim guase nti na ye wa ha sei na me kasa se me manfo frefre me bisam se adenti na me ne 2000 pe ana 20 million say 30 million pe na me ne police ni ne kae na enye saa ne tie Asem Mpe Nipa me no de ne twumfra pri what is o ka so de asem no ko baabi emom ko bo ne po wo ho na ye 3000 na ye say police ni no 30 million na ye say wo de ma maami tie na ne dana no eno na ne dana no na maami no ka asem bi tre me say ompe manso 30 million na nye hwe onye de omfamra eno na me ka kire police ni nso ye say onya into benji obema no 20 million na maami ne say nye hwe on de onye na adwen say manso sembi no ye de enti 20 million no eye maami na gitu mu say enye hwe say police ni so obema 20 million na obeje ne saa na mpanifo ka asem bi yese de woni ne ekwa say yensan a yenyi na chinyi maami nya wana gitu mu yes so hu enti hono ne de atiefo omanfo bisa me say accident enti say na okogiska we nipa no sei opena sundiem ti sei na papa no so betua nya me na me kwa akoto so na asi wo baby dada yes na ono kra o de 30 ne manaka wa meduru ha dabi to no so 30 no o sisi no eno de ba ha na ye begina so age be 30 as 40 ama no ko ye me say meje 30 no meje 40 sani tio wo pese wajana emutra na afudua so hu ne mecho no so wo pese wajana emutra afudua na uja onan a etofo mo eteretere enti no na police ni no pe aha off air no ye ne kan sundua asem e ma me ka kire ne say papa Asem Mpe Nipa adwuma no meso me riwum na ma media asem ne bae ache na ma me ko no wo ba me hwese ye beka asem no wo air no e de na beka akosi be still edu ba bi no me free police ni na onfa enu nti na ma ne ba so na papa na ka asem bi se ne ho kire no ti o wose ne ho kire no ne masku sem ne adinti ne ho kire no nti na ma onya seska no na wo police officer we chief inspector minim obi pay awoje de e wono anasem betima mi hwe nose mask awoton emfa so sei wono no wo de ka banama na dafie ebro be say kwa be 1 year 3 years in fie miensa na say BBS no so obeji 2000
enti wo kra no nti 2000 no se sebe abadaye bi wo mu a 2000 se maame no kra na de aho pepre ana se aho kyerɛ ana se won hu sika da ɛna ɔse maame 2000 a wo so tumi hwɛ nyame anim se 2000 na me de be ma no ama wo kra so ho kyew na maame a ɔno no nkɔma single parent and ma wo SS na okro ntinka enya wawre ho me de se nana wo bisa ne se otwe ni din wo police fo nkratam ni sa process na yesa yeden enkefa so oti ase na police ni ba bi catch me say te say de na pokwa America no senka eko insurance for no man ka papa ne bia ni sika no enka wontua bi nanso so enka sika ma mi no beje no enka enya bi ni 20 million asa na sentina atoka wotwa insurance oti ase emfa so ba akwa benya free so no se ka ni konya asem a insurance fo asede so mba wo moa na wo obi nya asem a ye de bre wo ma wo kan wo ankasa asem we so aba beto wani mu a asem kitikiti we me de me hunu say kitikiti what me de ma me adi nkombo wo so obeju 2000 na 2000 ntumi sending fama no me fa no kwa na wo mfa na 2000 kwa say me train me nyi bi mu so hu na me cho no say ne mo ye say aboa koto wo penimu jadodo a nye di nsuo achechede wo penimu jadodo a na ye di nsuo a ye da frem ama no so hu enti me de me nsam ne kwa wieye no ba ko bi so nam kwan so a ba ono so fire service officer or commander kra ono menene ka sunduasem yes fire bi so wodwo so menene ka sunduasem prison officer bi so wadwira on de wagia tum wo say obetua protocol nana awurade nya menene pa na ka sunduasem ama wode asem na koma police inspector bi ma ne frɛ me ma me ka kyerɛ say papa matu fire officer no matu ne fo na emom sɛ wantie dia also nipa ne ba ha se no de na asem ba no se me pese me kama asem kyerɛ amansan ma ye ma me afutu a me ntumi stop no se me ka se me stop na me mani scan bi ma ne de ayeden e de akọ okay so tia se enti na me de me nsem ne ba wiye no on sa boa na chika fire officer bi so okonongo okay ya me book no me kan se de me kan no so no akoye exams bo so ayi no semester no na me ka mu atie fo mfa nto mu ba bo say say Sompa Asem Mpe Nipa ye nsuo nipa da sani bia ye bu nipa pa adwuma bia wo ye bia ye respect wo be nsuo pa de ye nsuo nipa na emo obi nya na dwen se ye kana asem ma na de court ohunu ayen ye nim de ye so na me che no enti na me de asem ba wie ye no empanifo ka asem bi se sebe aboa ne tofo mo ayen ta ne mebrebe wo se woni ye be kasa se ye kra ye gusu kasa woni maame ye bo akasa eno na ye sundu asem enti fire no aja yen sensu mu so okay yen ko jo apa electricals na kache na yen ko pe wo ya papa na yen fa enwoya ye dan efri se eja esese wo ya fiefiem ema japade sei no eye wo ya papa ye nyantia Ghana ha de ka me kapa de eye wo ya miensa pe na enne sa wo ya miensa de me kanfo ade ama wo eye signal cable efri signal cable one kwato foforo wa bansuo mu na o manfo dodo no atu aguso Ghana Standard Board agi atum Energy Commission for so agi atum electrician fo nyina agi atum efie wura fo nyina se signal cable no papa na signal cable no de Ghana woda ena yeye enu ti amanfo emfa signal cable no eni agropa na wadofo mekacha se joapo abedmashante abedum Ghana se auto signal cable no bia na electrician obeto so fa kwande kono re kwa kujaw amanyoma akonkai ye pe signal cable na ye de dijuma pa de a ejo akache he bob bia wode asa aba no bob no entwe pa wa kete emrepe semu no ye bob no bi ebeba ba bekyerɛw na nyoma akonkai empempra de bia no aye de woya fie bia no ukojo electrical zakachia ubenya bi ato Japan house oni MT abrosa no enedi enhwani mu ewo preset afam wo RCC tasiro de nyame ubehu jo apaw ewo ho ye fra jo apaw ewo ahomatrofo we so 0246 905898 0246 905898 ana 0543 934550 0543 934550 Dankaba complex wo frew Dankaba complex me kan cho say nwumire ya de bai na sabre agewaka dem ya de bai na ma wuntumi enko nwuma so ene de ni kirem ewo pachi number 2 wone city life hybrid school no ene ben ho ewo pachi number 2 ye konye kotu ya de ase pa de ye Dankaba complex enfie du miensa ni oba ye no omafo dodo na de eka ebom se mon hyasia edi wo maka gina mu se wanhia danke pa de ka nwoma bi eteka wo so wo nu papa wo di tu yade na ye kopachi number 2 dia ne afom kwa ye mfra wa homatrufo we so 0266
593330 0266593330 and 0244017556 0244017556 Dankaba Complex yankonye kotuye yadiase Traders Chako Pada ya fatete atempono so ye na nanoma me awibidi na sa bidie wei obonso oguso wo yema yo ya no se wo waka unyanya nchira kawa trader Chako Pada ye na nanom no omoyo eno tira trader Chako Pada di bibia kekan ho no enya bidie sa akwa wo di nyoma bia gum ama na boa so kwa mampo ne Pentecost asore no na ebe ho na wodofo trader Chako Pada ba ye no omanfo dodo no adi dance se wo abra poison obi poison obi na wonya akro so no wo di trader Chako Pada gu so ma no otimi for poison nyina toxin e wo ni paduam nyina no ebetu afri wo trader Chako Pada cholesterol na ju ni padua na fa trader Chako Pada kidney no eboa ma ho eden trader Chako Pada ebeboa na drug overdose so no ye no trader Chako Pada odofo adie bia no a akwa yese yem keka anasa stomach ulcer no trader Chako Pada beboa ye papa na ye ko Freddy Menseba Dani Heba Apidank Kolinaka ba Mr. Bani Blazer require ubenya bia to yemfra wo ma trufo we so 0243 943413 0243 943413 Trader Chako Pada ye konya kwa konumbi ebebo ye papa 21st clinic e sciatica expert na 21st clinic wo ba ye na bibi mema no amanfo dodo no na ebo agi wo mo so efri se enwuma wo baba ye no abasobodie pinua na woje efri se bekwen di fata no akono na fata no sana 21st clinic kwa baba gi ne din wa gentre ha e wo Ghana babia ne sa yo no 15 branches and wo Ghana member ya di bibre bia da yemfa nko na 21st clinic obetu ase na wo de aman Kumasi ehwa overseas woni Alpha Radio no na ben ho wo boase court council quarters court junction wo ho Accra Domi market ubehunu wo ho Sunyane Kranza Techima 21st clinic ozinye meni 0540311311 0540311311 Diamed Diagnostic Center Limited Diagnostic Center Limited Dr. Marina and Dr. Joshua wamo ena kamanchirim na wasi wo maya die ni nipa so de biara da wodi onim die eba no beboa adasa eno ti ena liver no u kidney na ho aka no prostate no ulcer no ene o spinal cord no wodofo wo ba no baba beboa ama saya die we a nipadua no obeba betu ase na wodi afiri ho wasi men kan to say fibroid na ha wo no sa fibroid na ha ma no ema nipa entumi ento awudi nim na na chese untumi monipa untumi ngono wato mame bedin wato papa bedin fibroid na yesa se fibroid na afiri wo pa de untumi enwo no wose wonya o sa adwiribia o dabi enso fibroid be ye afiri ho kone kosohwe na obetumi anya anwade wodofo mema yo no ano ewo fom eno nti no ensuo no a wode wo no wose oba be boost no kwamwana no be ye den amanyoma akonkan Kumase ho sa na nkranso odi ne dwuma ewo ho yentie Kumase mano Kumase mano 0267 018289 0267 018289 sana nkranso emano 0243 176 119 0243 176 119 Diamed Diagnostic Center Limited wo frew yeko na ne yesfana kodo no yeko hwe ene kidney ne liver no ene prostate na ma yentumi enwonso no na enwoma enkonkai emfa emayen abrewatia of also Hajia Obombo was a petting pononi ni kunutie yenya asem ketwa baby anaketeche obe matiase ye kwa omota to dame o pa menim se fro parliament sepe parliament o ye chia wonum ye papa bo achen so two brothers enterprise wo eye Santa se fanchene bra of also bema hwe ewiase wo hu nananom ka se wonimu dia yen said prosinia o meya mamra gina wakwa akosua ho ade wa baba ye inspector na sometimes no aya na minim plosifo no say ya na eye ni daho say ya na eye ni mfaso say ye buapayo say so mo fi say bi o mo ye smart ya ma binom enti no betimi de o mata ade ne no position no aye de o mo pewo eye Ghana ha se no mo a mementi ase
hwe mayenka wani soso amesra wuntimi mfa enkwa aplenken se mafie aha se no ba e be ka no kora de akyerew yesuro obia na yete ase ye de buo be ma na so so yo ho se obaya smart e be kyerɛw se we are smarter than you hwe Inspector Eric Aka obi a wode ka akwakonya nkwanhia wode ka akwakobo obi ya de nai wantimi ntia so wana wose taxi ena wo ma ne be fa no de ne kwa sra so adagya we de asra so ofa kwa kwantwe mechia mo ne maame akoso edu fie ne ma abranfo nyina mechia mu nyina wo firi ya ho ana wo kwa adagya na taxi be fa no na 2 days bia no o ma wa wo ma no 1.5 for ese maame cross 70 cedi so 1.5 ye ntwa ngu enu ni hia mu kinasa maame no oni na ya obetia so na adia ba ko medi papa we se ho ya pan Inspector Rekaka medini ho ya he should be ashamed of himself eya wanya ho sa kasa tentente ya se kasa tenten e kire don kwase kasa tenten so entoponko wuchira mu ni ya twen ya no e de ko sisi atwema mentwe makora ba meka kire ajeche de open moja dodo ade enso frem ma no se woni mu dia won se de maami na nye wo se wontimi ntia so na accident yesia ade si ho no mu ana ya na mo ya mo makase ni mienu nyina se nipa no na ya yo ka na konya akwanhia no ye de si wo de na wasa wo ya ne so ofra person ni wunuanom na wonu ma ba ho no ma be take measurement what the maame ne betena ka wo from hospital you do that na won ka sa maame ne na why no e won ne e pe na ya le sente no e na me ma ne so na me de ko yes obi anim say life first enkwa hu hiente no ye nhwe nkwa ma nipa na ansa eti se poni sa wo fom ye na wutu ka na ho be plenty no e basa na adwe na bo afa so na wo de maami ko pe aya asabia na sa ya asade ma na wo ba ye ndia na wo ye wo se ne maami say maami wate wa no is she a minor oyo bi a woni 18 years ya na anaka ne bo no no na fo so bi sa asem bi na ya me de o se ne wato ba ha ana asa se wo se me kura na me ka se o ka sa mekum nipa na me say papa me hu ye ba be fa me ba be so mu nana no entoli mum eti ni maame no onti me take decision e fa maami I am telling you point blank eti so wujina waka kira ye say ni maame say oni ye na insurance na kasa no me ye bo asiama I suspect say wakwa claim insurance no say nya san so a ye be di akira I'm telling you what you say na sa wa woni mo de plus ni wo se maame ne se maame abele wa maame ya wote yai wo hwa ne maame mfie kura mpa me hwe kwa ni mu no maame ne na decide ma de ba ne se me mpa manso bia me mpa insurance enya bia maame ne kuna pon insurance no oni ma de kro wo na ba kire no se maame insurance ne be boa maka bia bebo bia no e bia yetimi ai enya sika no enya mfiri ubotom efiri insurance for the one neighbor ni enya baby mpo na wokọ baby anase after say ya wonya na yare sen mpo no yenya bibi di abọ ni dwetire anase wonya bibi di abọ ni bla wan chensa maame ne say maame abele wan no say me mpa insurance bi mintimi ntwema so and we ma so twe me ka kire o na me nua te ase anu mo say insurance lawyer bi prosi ni bi kra lawyer bi pa cha onya ase anu mo a ontimi fa come obi na ka che say insurance no e did more than 5 years ye ha say no kra yes so man in comments because I in krata no e genuinely dia e wasa bibia no so no etimi baku fa show dem no eti plus near your from Inspector Aka Erikaka me ka kira wo say dia wo ye no ya nyam blansam ye ka no kore dia kira wo dia wo ye no why say wo plus nim dia na wo nyina no tugu ye bekasa mienti a wo se me wotema de ma wo bi me wotema de manipa wotema na wo de manipa da ne de wo hen ene se wan kasa wo da o ka ba obi maami awiemfo wan pɛ de ho asɛm nte no wani wo bia wani kama fo ma nte no wo se me de ma me 30 million wo so se ma ansrente so ɛna me se me ma mienu ɛwɔ SS so se ma me yɛn se ekosuku etu ano so nteme so wo no de ɔto ne ma nkosuku ono wati wade ne man kosuku na hu kwa iska de ama na se 2000 Ghana cedis 20 million na maame ne kula ka asem se ne nan ne wanya wo se wakasa wanya ya wo boa maame ne hwe na ma ne hoto no na nim se enkasa mu yade no nya accident ya some years to come no another some months to come no afa na obeti pains na nkasa na onya ne ho se oye prosi ni awoye panya woni mu dikosi ase na wonya de wo kika no foso na me ka che ne sa ma ne ehu we ni emfa dutuka
amani amahu ya fa tutuka dia waya ni nyina no wabu plosi formula no so onim de waside onim la so wabu na ni agumla no so ekwa bi so kra na wasa internet no bosi mpanyimfo asote asem we sei eti yan kama na nkwa kire yesi akyekye de wo peni moja dodo a ye de nsuo fremu de ma no wonyire wo nsempia yesi Asem Mpe Nipa ye bebum de ama no wo de wokroboti we se kwa yesi a ekwa konto kwa ahun ye de sotro na gya wo kwan ye benyansafo yesi abu ne be ye nka na sem ye kasa me ye kasa anya tenten oso ani ye bedi nkomo a woni ye ni nkomo kira na de wo ho no de sefata no o me ye na ba bi ye se no na efata se ye de hye no ya fa hye be frato enya Asem Mpe Nipa so wo ba asem ma ba bi a wase ye de to no ye de beto ma bibia kopepepenti onkon samla bi osumye we no e ma adwene onkoda no osafa asafoforo bi a e dem fam na ne kan kire ma me no nya de no ototo papa so na no kwapo de bogoso ma yofosu okay no na badwafo aka ni nyina no na menkonkɔ animu biem de metumi aka ketewa bi ne sɛ e wo sɛ na police inspector no Emma mami betro na no asem na bibia fa nkrata so na empo yekura yekopagya nkrata no a ne ahwene de akopa insurance ama mami ke tietietia nanso anko basa de nti ama mempese mebubu mu anwumire ne se ne kasa yumu no ekoye sekutire gya anan no batuntum no ana odi fitaa no beta ato eno nti no oso oni me bedi nkoma magene feso eno nti nyame ya dom a yene ne bedi nkomo de be free mu obabia no me de beba be datifo se police inspector Eric Aka Asante Mampong wode ka bo wo bi wotrede onya transfer call ye no say any free mu aba te me datifo nyina ase Seba Clinic ewa Asoko Mampong Seba Clinic enam sa yade bia wotenete sana Seba Clinic na Seba Clinic ba ye no won share dan chepi nanso so no po wa mantem edikamfo na wosan wo mu a wo che edikamfo na Seba Clinic se men kan tro se ya de bibre bia da fa bedan no efiri se wo de wo mfidie adokotafo ne anesefo ho wo munim de papa laboratory ne scan ne fidie ahudo pi na se oba Seba Clinic odofo duru ba bia wo be kire kwaya be foso awu bedidie na wa hoode no atumi asisi so eprim wode bibitro na sayade odofo wode duro bia ba cement vital heba mr agan ahotedin eno na ene agan no na ene gangan sa agan no emema agitum na agan no so ma no bia ye kamo na oba no bi na be ma no bia enwumere no de wo boa ano odin papa eno to de agan abadwa so upebi ato a baby eto nuro etu nuro okwa ubenya bi ato eno ti se yade pa ne ekotu ase dia Seba Clinic obabo yi pa yemfre wo mo ahoma trufo we so wa bra obehu wo mo Asoko Mampong ne Asoko Mampong Rural Bank no ene di enhwani mu 0240616061 0240616061 Asoko Mampong Rural Bank no ene Seba Clinic oni ni di enhwani mu my talent reality show eno ena Sompa TV ene Michaelis productions akabom nowadays my talent reality show no ede ebrew ewo Sompa TV no so da kwasi ada no nan abapem ekoni no nsia so akoda woni masa wonim enwomto na mpo ubetumi aka ni so no sa dwumadie we ene ede ebrew se wo person so dwumadie we asene ne bo dwuma ho dawuro ede mawo na na se oba ba hwehwemu na beboa se oba ba so dwumadie we asena frɛ wa homatrufo we so 0240054263 0240054263 my talent reality show one Sompa TV and Michaelis production and Akambom 3A Herbal Center with 3A Coco capsules Coco Master with their bedja so ye tue Coco na se odofo Coco ye yade bone pa eduru ba bia na ma osisi ya basa sa na sa Coco ya de no eduru ba bia no ani so wisi unhu ade mfrachiri wanhwe ye na de anifra na ebrew 3A Coco capsules Coco Master ne bedi wakagiremu wodofo eduru ba bia uja na ne moja firimu ba na eno na emwa ukrakrakra no udware ya na ho keka Coco yade bone pa se yento 3A Coco capsules Coco Master betu ase na odi amaw kolina ka ba daniel ba misi ba ni happy dank ubenya bia to 0546107107 0546107107 Kens hour dachana showdown man Canada compre ko Japan
ono any showdown man no na wobaba be show amanfo down e wa abatuo nim wodofo ne koda no ba be kasa e kire fiada wabra no nan abo ekoni no nsia so akompre kwa Japan de wayo ene adwuma bo bie Ghana fo nya bijo ene de opese de Ghana shenensa wabra osukokoko weto aba ma no no de frank ama no wo be ma Ghana fo ho atọwo mo sana ne koda no eka eno nti no showdown man say e da fiada ye kira no no nan ekoni no nsia so Sompa TV Sompa FM Sompa Nkranza Sompa Sunyane wobetene nka ewo so ye showdown man akompre ko kana Japan na DMB team no so ebeba Dr. Mahamadou Bawumia o ma pania bedi akire digitalization man papa we so onim dio enwoma economics enya asem keto akra enu ti opopo Ghana economy no ama na moa pa na hoto atumi aba enu ti wo se o ma pani na adoda kwa Akufo Addo ne no na ebuma no na sese no o ma pani Akufo Addo kwa yemfa o ma no ensho no ankazanza na sabre o metintim stia no emfa ma Ghana o de nipa beba Ghana enu ti ne koda no ba dawuku ada bia wo mo ani abre efrise wo de ena eba enu ti se ubetie bi edawuku ada na eye Sompa TV Sompa FM Kumase Sompa Sunyane Sompa Nkranza ene Tarawan TV enkran ni nyina eye yedia yen yedia eho na DMB ebekasa odofo duru baabi anyamsum hu hia wate tie nyame asem wate ne duru baabi anyoma konkai edi amaw ne sayontin that the World Prayer Ministry ano bless apostle Alesa Champon edano epempi tag botanical gardens na babombo payo wo munim de ewo nyame mu na enkane no da ya woda na wobeka nyame asem no sese wasesa no ababrada wabra no du ekoni no du ba koso brada bia and at the World Prayer Ministry Apostle Alesa Champon papa we o konkran o firi Kumase na konkran and was sabe Kumase no abekon ade agye asanteman na sese no de wo de nyoma ba yenko cancel wono na fe ade bia da ni konua da yeso no wo mu bu emfamfiri yempunkyerem emayen Apostle Alesa Champon ono ene sofopania wo da the World Prayer Ministry ano e brother ebay Obaba yen senchene na watu amanfo yade ase enya asem keto akura wodofo yen kon homa so ya frefo ne ahwefo nyina ewo bi ka wo mu ewo bi eche 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 yen kon emfa koyenim hello ene mama yodumwe ya Osei Mpe Nipa mama lende pone sister enyen ka tetri bantu yentie o na mo eduma eduma da se na elisi enyen fum ya wata kra wa en so ne ma me na kita semna a bo ye na mana aba bu di ni ya be o kata ti ta te uno gume na wo na che di o mun sa o se o bu ta siasi amna sha ya ka te therefore na kwa company of Ghana Oforisuo meme yi obo ni bi mo die Sompa ni akatu apantiu edobo de na se na ablewati ya so for kwa na ejawusu da makantanka wo mu hoden che konkoma fo agyan ye papa me tell mo kan che mi se me kakra we ya o de se ba ko pani o SK Bullets na mena hene obuasia na me kata free oba obuasia ye senior high tek wo pe ami butu ami di bidwuma Oforisuo be ma ye na mo se mo dwuma pa mo di no Sompa radio ne Sompa TV ye ne no postifo omo pa che se atare na ehwe omo se bi mpredua emnan de enka omo me pa me ma ye papa na aso se emno bia so nsome emra o ye nyina ye hyemla se emra ye de ekmanama wo so be som omaga na wangaza obebo omaga na apu se bi o nka ye ma mi nke eniba o ma mi bi ani nua bi na ko bi di ka bo na ko bi di hu ko be ye asame trokase ana ya Oforisuo obuase be bu o be bia fe no enhie so anan na mi twam ye se moto be bi afa ni pa miensa eto mo chie no eja ba wi awo am no kasa yi o mo gene ha na Ghana cities enye se yesi o eme se o mo ka mo no masembia posifo na ntie o mo gene Ghana die ntia wa fo ni pa miensa ase moto so na de o de ka abo obi ma mi se ya 20 million do wudua so no ye za gba anwa chew
family was over for a while. When you ask some baby control, yeah, mamma, no, you took to a yes, a party, young Yatitra, where you escape bullets, Yamin Shamo. Hello? Of a new, Yeah. Honorable Wine. Honorable Yanko, Brennan. Come to the Alan Cojetum at Maminti and offer. Even have a telephone. A police services integrity. That's where the look to allow the car bow be mamma. I refer. One share now on some mamma. And just some party, the other two idea. Able to ye. Honorable Wine, my from Southern California. Okay, your name be council DSM Chief Inspector Eric Aka, your name be council DSM. Hello. Hello, Fosu. Udin baby a free. The first free nine Tana so me de Solomon. Yentiu. Yeah, papa no. Onya sungwe sendi no on kantrem. Na abruwati so onya putremano. Onya putremano. Ase fire na no de no. Ah, your bad na we did your basa no until a man we hiti papa. No correct. Yeah, papa no. Onya Asem Papa Bino me kantre. And I'm a supporter of my family. No, okay. Sentia, man for say almost abruwati hiti no. Yanshan said no one is above the law. And no tea will be on him dino, and you quite said de. Adia no procedure human be a fan cratasho. A documentary. And he say, ye kwa pe kratebi, edia kope insurance. A positive for kratan kan one, and nimu. And tino, Mumane Pompo, the befri mababiano, Messiah de Baba Bedamwa, Abrotia. Of also, Bema. Driver nibi I was say or the car go beans and I say me he too a modo mesro as I'm no dear Baba be was say ye defano a 1 year befentin and no ya wa some why. Ye for happy birthday fan kwama mame efia boahima afresika aboagye. Me bay ya dia wedi afe e dia kan mfie ho. Wanya mfinhia no ensia okosuku ewo mampong Sterling Heights Academy Peridot KG2 ne class no eno no Peridot Africa ene ewa woda o maame Madam Rose papa bi one o papa nana Yaw Aboagye Oforisuo na say Yaw Aboagye Oforisuo mi ankasa mi nua bema na me so me ka ho atwere mom and dad na aunt o hene yire maame akua ye boasia ma Yeni Asem Mpe Nipa crew ni nyina we executive producer wo fie ye dwumade wo watch yen ye ma happy birthday ye ka che nyame pa anase ye ka che nyame se ye onkoso anfa enipa emra wa brabom omanfra adumu nkwa adumu obo nwoma penti yakopon koso a na omie wa jonteta nkwa bemu ene wa hye mu emfa mayente no so fopo kwa bla se odo papa ye me too I love you so much o ma me say she loves you most and wo papa ofo so be ma say ne ma me dofo ni nti no ba bie wo chanyame ya adoma o champagne ebeba wate the others in Sabeka no the Zago for so anyway. Abelwati amugodi ni nya bi Asem Mpe Nipa fo nyina ye do. Ofo so owusu ene omuna samwase omodo ye nyina. We love you so much. Na niko suya no so de ese ofusu. Na se na ni mo nyam se. Na obo nwoma se. Nyame kwaso nhra wate. Na we so free akosu adwubi ho. Ko de ama Irene owusu a ono so US abrochimemu na akwasu adwubi sister afia yo Roma Hill omunyina ya yonkofo na omunyina na so mo de happy birthday e de Emma Irene owusu a kuma akwanofo nyankopon koso a enhraw sanso so na ma akwasu adwubi ya nso no ose Emma Irene ne ba ya friend no mame ya anase dodo na friend no mame jo ene so ya na wodent no so wo Michigan US abrochimemu ose o ma happy birthday nyankopon koso anye wadom na ontra won kwaba mo Mr. Bismarck champion wono so ewo eye peke ija no so se na yire ne hokani odo ne papa ye Mrs. Rolinshia champion wa wo so high tension ede ya wa woda okunu se wodo nti ya so ne mu ene mamba so ngo so wati no odo so mufo betena se ya na mo no ma ye adwuma ni nyina akwa akosi de atwato nso enua bema na eje ya wo yitire wo soami akonoba creations ni kunu dofo na ye na wodente no na eje ye do papa ye
ye wo yere so odo Nyankopon koso a enya wadom na onhiraw ontrɛtrɛ wa hyem ɛfama enya asɛm ketwa so na bema onim memate na asese no ne se ko ye man ti o opema oyi bema sesi anu oyi awie oyi woba otumi tena ho betu a we ada wo ya kwase Sompa ti se kufa hyew sesi anu awie akwada baba wa bi betena ase na eje anya ta mama odo so mi mu ba na eje efu anadwi mi aya so ni de babia ye keka kono ye dwumadie foforo kura no a enkanso nkaja anadwi wo ye koto foforo a edansom sa dwumadie wo no manfo dodo na aikan ye odo so mi mu ye fo mo nyum nitum the love guru obabajo fofo nyum nitum ye fo mo nyum nitum na mo nyina ho na ya do wo mo na enye fe papa omo brena so na ma me ka chiro bibia se wo mo maye o ma adwin so omo no omo nhyeda enni wodo no wo mo bra mesuo ododi e wo Sompa TV na ye babe ado ade no kama pa moma enwum ne mra na afei ye ntwa studio ha nyina na ye konko ye nim bama usu kankan sabre no de nya asem ketwa me se me de amanfo otwa adwumadie we yewu na adwumadie we no a eba so no in fact won kwa wuti ayem wawo yekọ yenim